chire no kufu ena yimanso boni chidom omo adaroma ena ene medi show yi de ebrewo dwumadie no hye no nso enam Sompa TV odi koda no so no ubenya ebi sukra on riskan ni ya mpacho ukoswa Silver TV no o click so a e de wo be ko Sompa TV kama ani da ho frenchem eno akiri no utisi form e wa santimantemu a me ba chotara 1 media da romanti ye wo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ye se e market yapa brekro na no udru sunyan sisi a me no kasa ye na sunyan so eye 98.9 FM 98.9 FM na eniji sam ni se nyankopon ya adoma ejebo ochena food for thought ye de be free sunyan ene de abrewo na hoba yire nyasam kitwa crew ni nyina ene ye di buma sunyan ena ne ye baba bebo ye sesen ewo ho na ochena nyankopon ya adoma ya sani mu free ho ena aba na obesan so ahwe no wo Sompa TV live na eniji sam so ne say ochina ena official Sompa Sports chassis Sompa Sports chassis meto me bo ase na maka ho nsem e de akere na niam bebre na ma akwan mu a eba nti ochina awrade yadoma moa na mo pe Sompa Sports no ya on veli o mo akere o na hwan ni Mr X eno so ho asem eda ho ne nyina no yebedi ho enkobo anopai mapamfo atrase die won so me mo akwaba odin de sen bo odin hye ho na kyese ye no ena ebe ye adwumai ene tofinkomo e wo ho ahabamu yebekọ Fakye enso yebedi ho nkobo mapem enso ho nkobo e wo ho yebedi minister Papa good morning daddy net saying daddy pacho already nyankopa dom me ho ye god me o lady ho ye already adom de ho ye pa ma de pa yes mama ya de okay me chiara no pay oje so aso bani okay net saying already ya dom ma de pa chi obi aho ye pacho obi aho okay ozu kuromo ye fra say Sante be kwa yeso the whole Ashanti region kura e fe no we sure dan year 26 oh man na hwe ni half a Senegal bia sa ya ti ba ye kwan na ye se gan ko mu be ye ma yo o dan year 27 ope kwan na omo dan bro be apem no kra no omo kwan ya ye Ghana ya brabo ajinya me ne bebo aye dana menia na ho ti say nyame adom bibia boko why ready e kosunwan enkasa kra okay enkasa kra ti o chena nyame adom a bibia be na bibia dedam e ko sansan sem ti ene ya bo amankwa na me ma ne no de me ya we say o ka kire na no kra ya da be onko bi nto no kra na adwen ne say doctor no be refer na call back to sunwan na ko doctor na yi ne ho ye sa fine pa doctor no me da hase wati mo futuo pa di bo ama doctor na yi ukra was rest kankra ana you always try okay I was here for me da sipi yemfa sra kese emfa ema yaboafo a omada roma omobeboa ya ma ye di show yi e de abrewo the dark for adaroma omoboa ama ye di show yi e de abrewo sanso ena 21st clinic the sciatica expert omo ena agidwumadi e de asi omo ekon ho den nti anopai no baabi a yadui no ye bekọ kwabra kese ho na ode ahaban mu e de abreye ene Tofinkomo nyabotre jibre trance obehwe woni so ade join your Facebook sisi a ahaban mu de on se edura aya na ye pese ohwe woni so ade eye Sompa 93.1 FM on Facebook Sompa 93.1 FM and YouTube no so eye Sompa TV o subscribe me pa cha o like ya no wa share na unia enso etimi ahwebi se say de ba bia ye duru no eye ahaban mu kamera bra anopai ahaban mu aboa ben na ye de no ese ye ni so anopai wa hu se ye nche tiefo nyina ne mo makwa aba okay na me kire tiefo ade bi okay ebi wo ho a wo teka mu a
Ubo say efuo bi da kwan ho na omatwitwa awurawuram. Ebi wo ho a wa afuo mu kura no mfa ma obi apa. Enso bekọ na ya dọ afuo no biabi. Ubekọ ne ya yiyi kwan atum ne ya yi no passport se de kan ne ya yi nkura bọ ne tire no. Me be kyerɛ wa de kodie ntia ya ma saa de ne kɔso. Na efiri bra ye share saa haba mu nkomo ya sei. Ya kyerɛkyerɛ mmoa bebree mu onsu ne wɔn ban sɛ de osi yɛ wɔn nneɛma de kyerɛ wo. Na me kyerɛ wa de bi a sɛ wuwura haba mu na sɛ woyɛ na woyɛ ne yi a saa mmoa ma kyerɛ wo nyinaa no wobɛtumi a kyerɛ wo mu at a time. Wow. Ai. Me say, mmoa na ma kyerɛ wo efiri ahwea, akranteɛ, kankane, wɔtwe, wansane, kɔkɔbo, apɛsɛ, okusie, adoa ne kukuban sreben, akyerɛkyerɛ no prohima, prokɔkɔnom ne ɔmo a mokeka ho no nyinaa no. Hey, Masa, many care do you know? What's not good when you crossing too much? It's serious, bra. Or when you want a rapport, Aye. Hey, it be that tron you match at Tuama, a basis so pepe. I was here for bro Facebook when I dear come never channel, ye near China, young Congo, I'll wait me, I'll fast while waiting me, actually, someone. Abusia abua bia wo wura mu no ye ma hodo mienu ye wo ba ene ye wo bema enti school fees ene abusuafo no wo dem mo dem mfa bush ento so mame mfa bibi te se park na se nwuram ento so mame na me nkyerɛ tiefo ade ene no me mfa aboa bia ento so se aboa ni na me kyerɛ wade a wo ye a saa moa we ya me kan no obetumi a kyerɛ wo mo wotimi hu sempani timi kan se me se wo de me de asase anya nwam me kyerɛ wade ye ne ete saa aboa bi te se apɛsɛ empempi ya hotane akrante nam efi se omo se ai ana sa aboa no anso no ya aboa ye friend se wonyini no ya na wota di sa amoa na chi okay ana sa breko na sa amoa na anso ya nanka eta di omo chi okay sa ho na so no wutiri ye yi a wota nya kusie e wo sa bia ye ho no a ana sa pono amu so no wutiri ye yi a wutimi nya kankane e wo ho enti omo mukọ twitwa no ansa na nipa no be wura fom ho abohu se watwitwa afuo no mayiyi banche no ho bia moroba ho enso mfa mo no pa no okay ebi frɛ no twitwa ana dodo wokọ ba bi nso ebi frɛ no laba laba na de omo nyina ne sɛ aboa bia no sɛ woba wa afuom sɛ oba bedidi a sɛ aburo no obɛwe ana sɛ ade bia wa afuom ho aboa ne ba ho no ne nan a wodi free baabi a o free no eba afuom ho no sɛ wo free afuom ho kɔ no odidi wi a enye hɔ a no besan fa akɔ abusafom ntie ne yie pa aboa no sɛ oba afuom ho sɛ obedidi sɛ bro sɛ banchi o sɛ ahwede na oba wi ye o sɛ moroba o sɛ wo san kɔ na chi a bere wa bedi nsamone na wi no enye hɔ a no besan fa de akɔ adentia kwamna adentina sɛbe aboa wobɛka sɛ onimi nyansa te sɛ nipa baabi a ofa bedi nsamone no onsan fa ho bi mo wabusa asem efi sɛ wonim sɛ sɛ wanyira na chiri kwan a ne tamfo betumi akye no okay sɛ wanyira na chiri kwan a ne tamfo betumi akye no nti mpanin sɛ enkwan koro ennom no ya na kum takyerema okay oba bia no sɛ wo fie kwan wota ya abekwan ma wukunu a efro no opia bonte wo mabiem nti to no bia wo sɛ wo sɔka wo nsa no kakra mate wase nti de nti o mo ye ne saa ne sɛ ukoduro fom ho na wu anamon na ye fe no twono no na wabu nkotodwe e wa fom ho sɛ wubu nkotodwe wa fom no ho a na wahwɛ enan na ebobɔ fom ho no ne nan na ebobɔ fom ho no ebi wo ho no mu a e contentin so saa be se bia 10 meters bon sɛ nanu nyina sesa so saa sɛ de ye nyina nam ka akwan mu a ye nanu sesa so saa e kɔ no na eduru baabi a wodi be wura baabi a omokoda no a sɛ wo pɛ sɛ wo hunu sɛ baabi a mmoa no da no aha pɛpɛpɛ na wo mo da ade a woyɛ nie wo no wo mfa se kan enka ewura no a baabi a boa ndi na ne ewura no okay ubu nkotodwe wadi o manamo na tia no ɔde akɔwura ɛpɔ no mu no ɛpɔ no yɛ mfofo na mmoa no dam no ɛne yɛ fɛ no ɛpɔ okay enti ubu nkotodwe enti tɔfo betime de wo nan awia nkakra di o manamo na chi saa bɛ sa ha ne bia bɛ sɛ kayetia na o wiawia fo na o wiawia wo eponum ya wodi omachi anumode be kunipa enti o kwa ade a wohunu nie wohunu be ma kese na wodi kan a wodo omnam no so ya krante a ne nan se mensama ma bai se no wono de no so kyɛn de aka no nyinaa
nti mpempi no wono na ya na wode wo nam akrante kese no wono e de wo nam nti no mpempi no se omo ye 5 ena nam a wokɔ nanimu a na wotwa nani no ohunu se ebi nya meka ho a anase 5 no mo nam no ebi ate aka akire a wogina na wasu afrɛ wo mo na osu frɛ wo mo nso a ade a woyɛ ni akrante no ne bosei no wode ne bono bɔ fam akrante no ai wode ne bono bɔ fam wode bɔ fam se ya ɔho de yɛ no sao te de me yɛ no ya nti esa na ɔmo nso agye so wow enti ne bona wode bɔ fam no wode bɔ fam akyɛ sɛ frɛ wo mo sɛ omra ekwan mu da hɔ mo mra sabi wono aboa mbo no wo frɛ wo no de na no bro fam no yɛ sei to yɛ sa pe no ba na agye so okay no de nkora na eba no do mo ba nti sa wo pɛ sɛ wo kwa na hunu ba bia wo mo da ɛyɛ ahwɛni yie pa ne nan no ɛne apɛsɛ deɛ ɛsɛ pa na ade a wunu ne sɛ apɛsɛ no ne mɔwerɛ no ya na ɛmmɔ fam sɛ deɛ sabi hu sɛ akrante mɔwerɛ bobɔ fam no apɛsɛ deɛ no etintim hɔ sɛ deɛ wode wo nsa abobɔ fam te sɛ mfa nsa bi a waka banku awie na wode wo nsa ma no asi banku no so no ne sa akola didi a wate aduane no so no saa na ya ne deɛ nti ne bom apɛsɛ deɛ no deɛ ɛno no yɛ ɛpɔpɔ sabi te sɛ obi a sabi ne nsa atwitwa na ebi a wode ne nsa si atechem hu sɛ ne nsa no mark no ɛbobɔ hɔ na mmom obi a ne nsa mɔwerɛ no hɔ deɛ sɛ wode ne nsa no si hɔ se ya wohu sɛ ne nsa no yɛ tenten ma mɔwerɛ no show ma wohu nti sɛ wodi ɔmo akyi wobɛtumi adi ɔmo akyi abɛɛ 3 hours na wonya hu baabi a ɔmo da nti mefa sɛ aka bɛyɛ sɛ mefa ne sɛ 7:20 na abo yi a mɛtumi adi ɔmo akyi anɔpa yi saa bɛyɛ sɛ 9 o'clock na wunu baabi a mo da nti sɛ ya endam no boys na enam a yɛkɔ wura mu no sɛ yɛ 10 a yɛduru Swami FM ha se ya Sompa FM ha se ya na to afi mama mo gyina mo de nkrama no ne nneɛma ɛka yɛ ho apritua no ne tuo ne nneɛma ɛka yɛ ho no na mama mo gyina wɔ reception na me nkwa ma wura mu nti me wura mu saa bɛyɛ sɛ 3 hours na sɛ makyɛ a mo ho ane sɛ bia mapie ɛwɔ dua ho me fudua me fudua me bewura mu nso a me di kan hyɛ baabi a me fa yɛ no nso na ma fudua na me tare ho sɛ de me kwate bɔ frɛ no na sɛ wode wani akyerɛ baabi a fa no akyerɛ baabi a me nua no mo wɔ no nti na me ma frɛ wɔ mo wɔ fon so na ma ka akyerɛ wɔ mo sɛ mo hwɛ wani mu ntentensoɔ edua semasi ni sɛ asemasi me na me tare ho no ma mo mma me pɛ sɛ me twa ɛmoa no ho sia mo ntie ne yie me pɛ sɛ me tware ɛmoa no ho sia na me yi wɔ mo me yi wɔ mo wie a na ma frɛ mo na ma ba nti me nko me shahaba mo bɛ sɛ 4 hours na me hyɛ hɔ nti medi mmoa na chi saa nkrante ne mpɛsɛ no ne ade medi o ma chi saa na ɛya beduru baabi a o mo da te sa aboa we fɛ no buzuru we no ya krante buzuru ne ya bɛma na bɛma kɛse pa na wo mu na ɔdɔ mo nam no na nti kwamra sɛ bɛ 4 hours na wo hyɛ wuram hɔ ti ya yanwe na mo anti na ayɛ de bra de pam no bia na ebi mpam mo we say sɛ wɔkɔ nyina no na wɔdwonsɔkɔ wɔkɔ nyina no wɔdwonsɔ bɔnsi no mu di akyire na wɔdwonsɔkɔ na wɔkeka kwam na wɔkeka haban no na obiebie kwam saa de ma wɔn na ha mu no yɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ ɛfɔm na wɔde fa ne nti ana ha de no wɔnyini ya na ha mu no yɛ kɔ ɛna wɔ sɛ duru pɛbrɛ pa wotimi nyini ayɛ kɛse na ne hwene bɔ no nyina asi wontimi huma bi wɔkɔ no wawu da hɔ nti eduru sɛ ɔbɛduru baabi a ɔmo da na obekyeche nana ma wo mu a okyeche ono aboa we woche ba bia obi abeda ne ma ne yiri nyina no oba na waso na waduru ne mpani fie so ono no wode ne ye ne lines no ene wode na anenam na sande eno de normal na ka ona na we ndi go nya de wode na anenam na wode ne se ba bi ku na nketwa no gu ba bi na maamefo mienu bi na ka ho no omo so gu ba bi na eduru so mo be dance nkyere ne omo ye nie kwabena be ma no ya wodi kan no bla fa ne to so ma me de mani me de omo hu abre fa ne to so ma me ubohunu se na enan na omo de kɔ no afa na papai wo ya fa ha wo ya fa bankum wo ya fa nifa wo ya fa sei ntu hu sa pa ne wagina me am ebu nkotodwe sa be 3 hours nam fofo no me hu sa pa na magina megina na masan abefa me nsa nifa so atware sa be si machi ho ade a me ye ni ahokwa na dwuma no ye no dene no amaka 2 minutes ade a me ye ne se me duru wa me hwɛ fom me fi mani pa hwɛ fom se aboa we no
ne mogre no ha mogre na me kan wo hwe ne na na e wa akire no yeah on say mogre na yi yeah nti ade a me ye ne say me hwe fom pa say me hu say ne mogre no entwa mu okay nti say entwa mu na me hwe fom wia saa besi say de matwa circle say no a na ebia entwa mu a me hu say makampo wo mu say bia soldier for person o mo kire nipa bonfo no o mo sarande mu saa okay nti me sarande wo mo saa wie na me ma fafon na ma frɛ okay ebi won so we no enkrama tata na che nti enkrama tata ne cha we smart wote won kan obekwa agya nti saa no oyi wo phone na wa test nipa na o mo ka akire Tofiakwa so mo nya fast no mo ma ba bia wo no mo fa wana mo no so okay nti mo nya bedu a nipa 6 a tofi de ye ni na me mfa si ye twa mo hu asia no ye nkasa okay wa obekasa na metimi yi wadi hey yes wura mu ho because ba ye yi o ma di da e wo wura mu ho metimi pamo ma wo kofi unni ma chibiem say the enti because some abre won se be say 4 hours ma bre na ma di akira me ka say bia ni fo ato asa me ka say adwuma mu kwa na etimi yi badi o mi yi o ma di da mi yi o ma di da metimi yi o ma di unni ma chibiem ba bia me nam kra wo mfa ho Tofiakwa enti eba na saa no a na me de mo atoto okay e bia tofe nipa ye wo dem ha e bia nyina na e ko bush dem ha na ya kampo mo ano okay e bia me Sasaki do free me nifa so e ko ma Mary ho okay ma Mary do free ho e ko ka sofo ho won so do free ho ko ka Rocky ho Rocky wo so do be ka Tofiakwa do be ka minister ne akampo wo okay ye di ka twa circle te say the tailor ni be pam ade a wo de apaso awura ntoma no mu a twa besi ne ya circle wo mo ho okay insa se bia nke be do ko yadi mu no ye pese ye kampo wo mu nti ne ye do aba ye chi ye non kwa ni mu la that the mention I didn't know that wo do kwa ni ma sa wo pam no okay because wo do kwa ni ma wo pon ano on tran se pon ano okay nti wo sa wo do ba wachi wo do ba wachi there's a whole buy say na be ya opia obetima kunu onya kwan wura fufurum nti wo do ba wachi sa bia be say 50 meters away te me fa say Sompa FM yanim ha ye betimi ya do akobe sa ha ni market ho say bia mo ye pa o bia mo ye pa ebi wo ho a wo be wie no bla no mu nyina akọ yetimi twagu so be ka se bomofo ka se me twagu a na je se adwuma wo ye ni nyina no why beregu aba na no na se bi wo so a ebomu a bomofo ka se abomu a na je se oyi o mo sa no itira yeye wanya apese wanya akrantie wanya wonyini wanya nanka wanya wowo ahodo bebre wanya te se emo ahodo bebre mu nyina timi group e wo ho wow na afei no mu wie a na mo makrama no ketwa ba akwa wo mu no de afa na wasi so a osua ekire no okay na mo ja wo no nko a some do be say some meters away okay nti mu da ho pie kura no a na kese na mo kire wo twen ne wansane no ne ade no na mo de chain no egu mo mere e wo ba bi ya do no a ne e ja ketwa no nti ketwa no be primu saa be pri wura no mu saa afa mo se na mo wa ne piepie nti sa kramoni ka ho a ya na e dekora keke okay some ne kramoni na ko ya de otis aboa we se kese no ai bla fa ne to so na me nkyerɛ tie fo ade kese na wada so mate wase Tofi studio ha we so be de se ka bona chi se ya wo gina Shell filling station ho a wote sa ai aboa we so be de se ka bona chi na akukuru na chi na akukuru no so wo gina filling station ho a wote okay nti boys no ya na ekobu se bi kumsie bra ebitimi kun aboa no abitimi kum no sie tu from the shell se bi wo ha mo wo ha wo se me ko private aba wo di na chi dabi woni na chi nti bi wo no wakuno okuna na wakututu from no de na hye ho mo nyina mo be bra wono kra na be ye ne yakese na so no wakuna si sa kro no nyina wo ba bia nti anadwo na mo mu kofie no no aba no abetu ana oba nso a oba anadwo no akoton na anadwo nti ade enche no gise bia nipa na am customer na mo tade nam koma no eno Tofiakwa ba ha o kese bi pa wo de bre me yes what as a way I for auditors abatoto na no nyam ne Tofiakwa na koy buzuru bi pa wo de bre me pa wa hwe yes Tofiakwa bes wonu nyum ne nwo Tofiakwa de nam bre me me man 3 million kra so onye hwe sa o man 3 million wanye nti wo so wo hwa ne aba wo yetime ko pipe pa se de na nya gro alright nti unya ne sa wi a ade ya na efe kura ne se
abo wukuna ne sere no ne nantini no ahoma bi wo ho saa okay na wasene dua sei na wo de ahye ne nantini no na afi no waso mfimfini se no wa hange ne sei te say bag wow se obi te kam no hunu se wa hange ne sei ya what the top speed said dang obesa na chi but papa ba mo ton oh ya masa ya ton obeto ana wa road gas number from ade e chi kra ya private car ama makai em say na ayi bi cover sa bia akwa bia o gina ya o to akrante na o de ne cambrofo ewurade wow ade e chi kra ya private car na private car no nya private car kra bia keke private car o ba at front okay na ne mo hu se mu dwa so ewurade se hu se ye gina na ye wonko ade e consider kakra na se bia oba bomess na o gire ne mawure na what front so one to awo no ani mu guas because wonya guy oba no be hu se wo kra wonya guy because woni ne kwotwo ba oba no mu abro be se de wo ho that nti na won consider na mfa bi me se mu hapre ko ye bo na ye nsere so okay e ma no so no obi so ho ananum ye ne de oto de akoma ne mpena ana se bia ne kunu e bia wo ko weekend na se ade na da ya ne nam no buota ye den pa ye Friday because weekends ibi be ye ibi be ya fro ibi be ko ba bi sei nti we say da so sei no se me kwabra na me ton a me de acha wo kra no 3.5 we me de acha wo kra 3.5 mati koma enemasua de bi wo nsam a wo kan mu me pese nipa bia sua bibi firi ahaban mu okay on se wa kire se emoa no toda wo nante bom esonabo bia enso omutimi hia faako yes but ye woni pa bi wo ho a won hwene mu bon on pese ni nua bi kura emfa ebi kura wo ho trouble nipa ni firi kura de na asai on pese wo be ben no na to afi basabe muompo ehunu saa se wei eye me nua etimi na oni ma hodwiri sam bi ewom se me fa ne se me di just seconds me fa ne se be ma ke se ya mo na to su bla fa ne to so me nkira tiefo ade ke se ya woda so yi se woni ne yere ena mfa ne se bia omo wo ho na oma wo ena ye no ye ba ho na ye pam be ma no ena ye che no na ka oba na ye nya oba na nche na oba no ko be saha ne be baba yara stadium na dwo obeba be hwehwe ne ma no oba su saa chini ho nyina afre ne ma no nti enka bomu ye na eduru se otamfo no so ba wo mo so a be ma no sei no wo tia mu frɛ wo mo no mu nyina adwane eno nti na se bia wo nsuo hu na hu se nwe wo ho pa enwe no hu sanketo no wo fo ma kese pa na wo tesoro hu no okay so hu be sa ha ne so am run about no tiam also mu nyina apɛ ba bi fa wo ba sa wa nsuo no bie to mu dwane because ono won tiam kwa abi enti na moment wo be tiam no na hu se atamfo na ba enti kase ne sakrante kase se wo so be su o supra ko pe o mu didi nya mu jaye din mo se ro no nko no su no o be frɛ wo mo sa na kese bla okay abusiafo ahaban o sunya nti sunya hola ho so de me kwa no ho pa te ne kwa okay abusiafo oh enipa num be ku nipa o anya num de o to be so ahon tere ka ho na no so adwo obi aya obi asidan no oh yeah yes oh yeah adwo obi aya wasidan no because o man bo so me adwuma kra wonye dabi but effective wa chiri oh say edru mere bia we ya to aso be se bia be 10 years 8 years a e kasa wonte ye bedru ho dabi abusiafo bra Facebook na ye bedi nkomo bi se de ofa ye dru no ye tofe enkomo ma mere papa akwaba yara na ho te say ya me adum mama ofa ho anopa yi hey ma we obekuni pa o okay abusiafo tofe nkomo na ye dru suyi Tofin komo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. Dede. Beti wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, me ya tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wo dia man. Sompa 93.1. okay abusiafo
Ofa yadu suwe no aye Tofin komo. Na ene memma kwan ama won so a utie me no wabam bi. Tisha no nso. Anopai the producer de abetu manim. Asɛm mu du na wa wohwɛ Sompa TV no ti asɛm we yie na ona wa samadu no bi etumi kasa ka okɔ sie a kombetu fo sa asɛm amekan ho efri sɛ saade no ka ho bi pa ene de wo mo atoa nananom won sie do nti anopa utie ya wo ye okrati asefo a wote ase no anopa itie Tofin komo asama me beka kire wi efa wo ho efa me nso me ho ene Tofin komo no wato ne din se wakono ebekun wakono ebekun enti anka metu fo se kum wakono ansa na wakono akun efise akono ade no a wudi akire no ebe praw akun ebe sai wabrabo hwe enye bibia na wokondo a esese wohwehwe akiri kwan o efise ebe praw etina meka se oduru nsamampom a se omu wano kasa de akire wa enka obi beka akire wo se enka bra esese medi wo nsoye na de enti a mehya ha eyese medi makono achi na eno na apira me besa meka asem bi a esiye ewa brochiman mu de kire wo besa wo ba Facebook na okodie bi a oya boa na ono de ni nyansa wo fom nti na kono kuno meni umi enu yebesua de afrimu anopai aki fa okode no a osi aboa bi so no eto so ema me bra Facebook me pesa obehwe asemwe yes abusiafo a mo hwe Sompa TV ane mo a mo wo Facebook bra Facebook na behwa de because ebia na wo kwa sorry ebi nso a ba bia wo no TV mewo me pesa wo ba ansana matumi akasa story we e de akire wo yenim say yeye manga na mu ha de ana say yeye bibi mu ha no snow de ento na sede nyankopon aye wiase no ye wa brochire nkura hodo bebira snow eto na aboa okode yi watunam wiemu saa onnam wiemu saa hwehwemu kire se okodie aniwa enunti na onyankopon kora ka oka okodie aniwa oka okodie ataban efrise oya aboa oye soronko na okodie nam sora ana ohunu se aboa bi da ho a wawu tieniye trampesa oba Facebook na abahwa aboa no watunam wiemu saa ana ohunu se aboa bi ewu ada fom a ne ho twa etuo ana okodie etunam wiemu a na osi aboa no so na osi aboa no so no ana o hya ase se ososo aboa ne nam no adi na ebra odi aboa ne nam no ana ono ne yonko okodie etu befa baabi a wo ana oka kire ne se unua baabi a wugina no ehu adentia efri se wo de enam aduane a wo die ni nti no wani ni baabi a na de amahu afiri ho ne se snow na eto free soro no egu watabu ne so wamfi onu wanya nam ena nam no so etuhwa enti di obetima ya ne se odi aboa ne nam ena snow no so to na snow no so a eto no aboa ya dwena maso se aboa no a osi ne so no snow ni bi togu no so enam
anumodenti okodie ya nwene ho se eye no krese na tabu no efo aki fadie waye moso no yes dabi ko ba ko no mami eti abusia fo bra Facebook na be ha de osi aboa no so a odini nam no ni nue ya be kan che ni se bra ba bi a wo no ehu ebe praw ebe kun wanfi bra Facebook na be he afeda ki fo ba ko no to so mami osi aboa no so a odie no di ohun ya ne se afedie na tabu no kakom ni nipadua no yera na ni ba no ho so no na ka ni tinkoa ne tesuno onum ne nan no sisi aboa funu no a suno no ato akata no so no ana asa ato akata wono ankasa so amana ka ni ti a owom abusuafo se wo ba Facebook a wo be hunu se suno no ato ma fedie aka ni ti ane na no ene tuam awra wo sama wo mu ni se suno no toya ma ni ti ekataye ekumaboa no efiri wiase anoba itofi person kire sen aboa no akono nti wakodi aboa funa ma suno atagu no so akono anopa ma sembisani na masemuni mesi wakono ebekun sedia wodi wakono achi no wakono no ebekun na praw adentia obi botaya wodi ti wiase nyina ne se me sori anopa menya bia ntwa me ho nto me enti da biara ne kondo se okotwa ansa na wabedidi ene de mani bi kura agi afa hwa mame nka no kura nkyerɛw ansa no a wodi akire no a wonom no wo kondo se wonom nsa de but ubeye ti sa aboa okodie yi a ansa no beboa wo kakra woni beba ahoso no na asɛ wahrawa ubewu sama ka kyerɛw se menua bi nom nsa ade chie no watwa da abonte ewu yeye no postmortem ewo konfa no chime na me wo ho na doctor no wie ye no eno se hwe onua no de akunu ni na wadwa obi nso da nche me se me wura ho no na nipa da ho eye 47 ni ya papa britim ni ya papa biyam na ohwe me nua na hra wa no se hwe wo nua ne de no bra be hwe maami we de no wo se difference ewom o se wo nua no nsa no wa no ma ye ne sa eti wo se wo tro but ugusua wakono ne se obenya nsa no mti ugusua da bia wo no nsa you will die ubewu tina me se wudura sieye ana nka omo wa no ekasa kire wa enka on beka kire wo se wu a mawu no enya me hyabre na de me aba de ewu ni se me yire me honno mo nsa na enu na ama ne me hya sieye ha we oba wakono ni se ope iPhone meboa iPhone mo se de aba no latest ne den Pro Max 13 Pro Max okay na say na story bi ni nam abrantia wato baako edumi ensa 93.1 oba no ware o no de amaw na brantia no so yade won ho enti ukodi Pro Max achi semi pe iPhone awisu because madam fu we wisu iPhone enti me so me kondo se me so me kura iPhone baba wa bi asemo ka kire me wo se Tofi
iPhone picture twa nko anti krono kra mebo Sompa na matobi. 3.1. But the question is, say udi pro one no etwa na picture no eye fa eye den me bisa wo enye Facebook na ade nenam oba bi na kono nti na ope iPhone ti wagya ne ho na memma ne de da rough adentia because na kono ni say opeso use iPhone anopa say what is asem we ase a say wakono beku say de okode no odi aboafo no achi ewu ye no a ade a wodi akira ebeku no be careful hweye wo sa de no na ebeprawo wow hwɛ bɛma bi wɔ hɔ a ohun ɔba akɔkɔ no ɔyɛ abɔdam because ɔsɛ no na any taste bra woni mo madi mba akɔkɔ akyi ewu kwasie ye sɛ memma dodoɔ no a hyehyɛ fam no ka wɔn asɛm akyerɛ wa nka ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔba akɔkɔ bi a odi na kyinti ɛne yaku no abrantie bi wuye nkyɛe na ne so wɔ mfasoɔ ma ɔman Ghana adwuma kora ɔyɛ mem ka nkyerɛ wo na ni wuachi ana obi a onim abrantie no sɛdeɛ ni wuo nase esi kyerɛ no ma Mary anya hwi ne ku no odi oba owo kunachi adenti afise oba ne ye kokko sabe ya bo amabese ni ba bi susu wadi sabe oba to achi saa wadi oba to achi saa na kono edi oba to achi saa because ope oba na to so bisa mema ewasie ena o magya saa ma no hokɔ obi na ena o mogye o mani enti anopai no afutu amede ma wotofe nkomo ho ne sɛ susudi wakono achi na wakono beku susudi wakono achi o anye se be praw obi wiase a wo wa ye se de manhu se sakida ka mu no menso makono ne se menso medaka mu bi bara se bisa ne se baby asaki firi ho na ofiri eti won se wadi akono achia ma obi apresse wa ma feidie baby a wodi wura no ukope sikaduraje because upe car white mwada upe car black mwada Range Rover upe bi mwatena but why na wu a ye di Range Rover asie no anya hwe wakono ne sa won so ubenya Range Rover adam sa kono no a wodi akire no ani nti upese ofa kwambo ne so nya Range Rover no me ka che ubenya Range Rover ne ne eni afi ubewu eja Range Rover no ho anopai wakono beku ya mami ka sa asem we nkyerɛ wo enipa mo sɔre a moato si aboa ye frɛ no aboa preko so kwe brachas ubewu na wonim mesi ubewu na wonim doctors bɛka kyerɛ wo sɛ
aboa bia ni ho ane srade eche prako enti wo ya brante a wo winsa wo wi a wasan prako a ya twintoso ne nyadoa no nyadoa nka ho entos mako jenne akikaduro musu munim pa o combination munim nda bia ya de agu ho a abrante usi ho ata ugu ko mu na owi amfifire firi wo no me ka kirew akonno a wodi akira wo wi sa aboa no me ka kirew pain say stroke e twa because untini no ayirira srade besim anopai afutu amede ma no sudi wakono achi mame nka nkyerɛ akono obia wakono aka nipa brabo ho sa na nyame bɔ no na wiase wo ni akono a na wonye nipa basa wakono ba fa wadwene ye adwuma se wakono ba fa wadwene ubosuwe fa ye adwuma Sompa 93.1 enti ababa wana de a oye kire wo dada no ho kire wo no a oye ye niema bi a ama wo kwa do no ebi kura wo ho a no wasend picture bi di abrew na wonim se oye obi yire ubewu I'm telling you uwo ben o but wonim uwo ben o but wakono untimi nhye wakono so aya hye wakono so kakra na anyesa ebeku me se aboa kodie di na kono achi a amaso no atagu no so akuno meme mobo na ma bi nso mobo enipa bebrawu ayo makono na aku Sompa 93.1 ndi upesa wogidin because wakono ne say upesa ye bodin ma obiate ba mi bisa o ye bodin na obiate ana den omo mbaji din a omo awu no ajapade omo pe na omo nya na ho bra eniema na prepare wo no be careful enti wankasa wo yiri wo fie ho a akwala amokofa no na ba betena mo nkyɛn a mokofa na ba betena mo nkyɛn a kyerɛ sɛ wo yiri wo ho nanso bra wo sɔre anadwo wia wo ho na wo kɔ abaawa ne dem pɛsɛ wo ne kokoda no enti wo nyini sɛ saade we begu anim ase apraw wo nyini na wakono ba enti wo mfa wadwene nya adwuma kakra oba on se wakono nti bemma bia uja ahoma no Sompa 93.1 mekasa Fakye show ya so ababa wa bi ba manim mene ne di nkomo ka kire me se Tofi se mi hu bemma owa na owo enwi e wo ya hai nya abodwise no enwi na ehwo no minim se de sefre no ede bawa ede bawa eda mo fa eda de nto so ose ohunu bema owa na owo saade ni bi Sompa 93.1 woni wanye bibi kura na ne kra ehun to no hwa konofun
Anopay Tofinkomo a foot wa me de ma me gina Maka Abraham asɛm o kan yeso sɛ hye wakono so sɛ wanya hwɛ yie na wodi wakono achi wo bra Nyankopɔn de ma wo sɛ bedi na saasi so no ebeku Maminka story we mfa ntwato me wia me mpanyimfo abam ababa wa bi wo sika pa ne papa oye sikani na ne papa ebowura baabi ti sɛ supermarket ɔde nneɛma no ba fie a wobɛka so wakɔfa ɔbɛtɔn because sika wo fie na ababa wei na hyɛseɛ nyinaa ofri school ba Milo san oni how na wayere no ho na wɔsa Milo na wɔwe me say otimi de tofisha nanum na wada na ade achi efise saa nneɛma na ɔpɛ nyinaa no ebi wɔ hɔ eti ade bia ne kondo wɔ fie hɔ no bibi biara ni hɔ a esi ne kwan ababa wani nyine ye no yade bi efa ne kaka ani na die sie papa enti ebra na ne kondo biscuit ahodo a ore tofia ahodo a odi eniema ya fremfrem dia na odi no na ne maame ka che ne se ame wo yo ba susu di fremfrem ade na ba hawo oba maame kura de wanka kaka ho asem ababa wan ne yatutu ne sibi maame nka no kura nkyerɛ wo Sompa 3.1 David yantimi anhya na kono so no anim guase eto David o ha ko be ka kyerɛ wo anopai mafutuo ni sɛ anopai tofin komo se kum wakono ansa na wakono abekum asopani Tofin komo no yeah mo adwuma adwuma das say enchia tiefo Tofin komo so me ahwefo na emo makwaba 3.1 Tofi ensamo a wo de aba ne no emu odu pa sande o kan say akono no de Onyankopɔn de bi ma obia na eno na de enipa etiasia ma yetumi hunu sa ade ewi ma ni gye ho mepe na wakɔ ho akɔpɛ na ade a adi adasen wuo pa ne akonoi sansa no ne edi kan a ede bɔne ba ewi ase Adam and Eve Bible no say if hunu ade no 3.1 eye na kono na ohun se odi a ebeti nani saa kono no a ebe hye Eve mu ya na hese nku otumi ye ho adwuma wantumi anya ho adwuma no eno na ma na ni di akira ohun ye no na watom Tofi na woka David ehun asem me kwa de mija David de no ho no makofa ne ma ne de no ne baba ma Amon ya ne kondo ono ani nua ba atama ono ani nua ba o ejama David maami we ma ne nyina ya mu nyina ya David emma na okay kan story no a o se the kondo ni nua ba no ama eyare no akono no yare no ma na damfo Yonadab beto no no ohun se ase bibi hye no so ama wayare ansa na won ni di ho nkomo a o ma na adwena ode beye saa akono bone no a aba ne mu no ho adwuma na ekowie ne bone enema pii a etai hye nipa ne bi so wa akono ho no ofisa wa anya ho adwuma na wan control no a eduru mre bi a
na afei asa di bibia be hye wo so asa wanya na wo homete he omo aye addiction ewo enema bi ho no se edu se opese wo ye saa de ni bi na nsan kan a etumi yare no te se amon de ni bi okay because na kono se ope de na ka che ne se ope mepe iti fama me Tofi komo so de nti odi ama ona mwana sabi toilet de wa pese uja wa nan a Tofi komo e kan pa for so sena kono yes nanso obi ani ho a obegina nipa mba bi sa aka no nti no wagina ho a no aye agu no ho todam se e mani pan force pa but oyire ne ho a sa de we man hweye ne ba nipa mu a manim agu ase yes ti ono so yire ne ho toda kwa ba no otika mu na waka che da we ne mpa ache ogina me na wagina na wasi no owura dwire mu na no apɛ ba bi afa adentina na ade ne hyew se chinchina pɛ sa ade no yes ade no ma no sa abre no o ba bia wo na wanye ni nipa mu ba bia e kan se ye no wanye no na mo yetumi hye so a de kɔ pade ana ye fure fi se ne mani bi o hode a e bia e man anim guase na ye nhunu sa ade no egu anim asese esi anti na ya ma ade bibi abɛhye ya na mu na kɔfa nsɛm pii aba Bante bi a friend no Jacob ni Esau. I will say Esau ba ya na ni nua na ya aduane bi. Na aduane na ya na kono so de no. Atidua. Tofi nipa oye nipa osombo paare nipa otumi control no ho na otumi hye no ho so wo na kono ho. Self control. Esan se wuntumi nyo saa de no a tambia no emma wadwena na se o conscience anyame de ma wo no eyira firi wo mu okay ye obibia e friend no needs and wants mepe ene mihia ade bia e wo wiase no unya ope Tofi so sia esi anyame ayo adom na private jet anka ope anka betu afan so it is a yes ye di niema ni pedua no ka che yen se yepe no akidi a ene ebe ya wo se ka hohara ka epo ya wo dia open ni nyina nanso ne wo pani mu no na wo ye nhihye de adwena to ho se emu dia he na bebo abeti na bible se wade nyina ho kwan sunye ni nyina na fata yin okay Tofi obi se ne kondo shire unim shire because wanyem nti onyem obi kura ho a wanyem okay akwala ba ya wasi suo no se osun adi o se ye adi o se kwan be na fa so ne kondo shire na entumi ni 2 days a oni bia ne ho beto no obedia ma doctor aka che no sa ade we ebe ma wo hawo yes onim se ebe ma no wo kwa ye nka che onim se ebe ma se ade we die me amehu se ha mi o so se me ni bia mi ntumi ntena okay na wabɛyɛ saa de no saa kosi sɛ isusu anso de be ma no ɛde ne bɛkɔ akoduru ba bia wɔyɛ ho hwii a enye yie no ba ko na fo wa no sima me wɔyɛ addicted ana sɛ obi wa addiction a sɛ ade no maya ma na ka me hɔ a okay Tofi no kura no yɛwɔ ɛho adwuma a yɛyɛ na yɛtumi eyi free akwan mu okay ne nyinaa yɛ adwene ɛda otrim na wɔbɛhyɛ aseɛ atete saa adwene no nkakra visa sɛ na ɛwɔ ka no sɛ wa momoden sɛ wobɛyɛ ho adwuma a onimra wo ho so no na de wakɔte bia bi mu a wompɛ ade a wansusu sɛ wobɛyɛ da wobɛhunu no ayɛ ade a wansusu sɛ ke betumi abɔ din de abata wo ho da no wobɛhunu na bɛka wo din ho na afɛ ayi wo din kura papa o maame no papa no mo de ma wo ne abrabo papa nka wo boy ya wonya aye no na saa ade no a wo ye mepepe ma abeka wo ho a wontumi nyaye no okay na edin fufuro abebata wo na saa Tofi saa din no ye mpepa okay aso panyi mi da se abusiafo waka asem bi wiase nye de opanyina na obenya bibi wo ha ope ba odi wakono achi abeku enti na wo ya brante a hwe ho ye wakono betima ka bibi a kyerɛ ba so panyi se fanyansa to ho
na basa obenye din bi a entumi mpopada fasa asem ne hye wotrim memfa nchia kase bi ema menua ba ko efe no Georgina amo aki we wa ne wo ben me no bon say atare mu bon US sa o de ma mi amansi kura nam de ahe da bi akinye wono ni wa menua ba amo yes menua ba amo na no bi o ha no opie me so wo Sompa ha chese agimi nsem na oba he wo se bra said the US Sompa si agintra ha wo Sompa wo US no ja na we die na sister nya wotre na de eba no kra de soso chen we enti abusiafo menua ba unim se ba bia na me makobia no se mi pesika boa obi a ne kakra beba enti sister nyankopon nhira wo ne me wo faase no wo Ghana takrade ena ofri tadi eho ena sister ofri enti woni akonta ene me wo faase no nyina no nyankopon to no boase na onhira mo Georgina amo menua ba no me da ase ma Mary papa kun akona ansa na wakona akun yo Tofi ami nhira o se da ni de nyina erade ema abrabomu afutuo sronko o ma osun daye pa na unya bibi saade ebreye na anope metia adofo a etie ye nyina wa chirichiri ne bencheye obi a otie bia trotro drivers taxi drivers taxi most taxis amefa bia na eda Sompa nyame nhiramo trotro for pankrono tafo ha de eno de maje Sompa abo so obefro trotro bia na ekoso nyame nhira pa amane na ho a enyi mfiri ho Tofi akono hye wakono so said ye di kan akan akono de obia wo bi unim bikra onye nipa nyame na de awura yemu na unim nyame ade a ode awura yemu fra ye boye no wahyehyɛ kyese ode limitations nso ene akade a ebeboa ya me yakoyanim na yanyina kye nso ayede abata ho na ya na yentimi hu nia emana ebroso na ekobroso atofe me ato ni din se akono bone esansa akono de obia wo bi unni bia unye ni penti nia ede obewie owuo no ye frɛ ne se akono bone nti na kyese ye wo akono papa no na ma obi duru mpempenso a opese oware a ne ho etete no ne ade nti be ma na opese oware that is akono papa opese oware na ode kata akono bone bia ebe pie free te bia owo mu no so akono bone nti ene ma oba bi shatade a ode eyede ekata no ho besi fom na enye se onim life bo na emom se de ebeya on create akono bone bi on se na okọ asori fia na se okọ nsori bi ma yese kata ho aketesi a edientia ye wo bibi a ewo kwa se ebroso wo ye na broso a ewie bone e ba mcho yan hwe James Yakubu ngoma twi no se Yakubu ngoma ti baako enyi yimu dunan ede ekosi edunum no etiefo entie miye me de free dumiansa ho making kan o se se wo so obi hwa emanan kase onyankopon na oso mehwe efri se boni bi nso onyankopon hwe na ono nso obi anhwe sana Bible no aka no Bible no aka no nyankopon onso obi anhwe on say most of the time ye bibia eyansohwe o enna mesitie se nyankopon onso obi anhwe ye ne ma onim ye mra ye onim ye sinto na yenti ade kra so ye hwe 14 no o se na oso obi ahwe a na eye ono akono a tieni ye o eye ono akono a ejeje no na edada no na eso no hwe na akono 15 o se na akono no nyinsan a
akɔnɔ yɛ nyinsan yo yes sɛ akɔnɔ ne nyinsan a te sɛ ɔbaa nyinsan ɛwo bɔne sɛ deɛ ɔbaa nyinsan a ɔwo nipa no okay sɛ akɔnɔ ne nyinsan da biara wohwɛ berɛ yi ne kokomu nwi na no sɛ deɛ ɛda deɛ tie na da biara wohwɛ no na register na ɛnyini 9 months enti obi mfiti prɛko pɛ nkɔfo obi yiro dabi obi mfiti prɛko pɛ ɛntoro wɔ apetesi nom ho obi mfiti prɛko pɛ ɛmmɔ adwaman kyɛ sɛ nintin a ɔde sisi adan na ɔde tɔ cars na ɔde kyɛ sɛ obi mfiti slay queens obi mfiti prɛko pɛ ɛyɛ akɔnɔ na agyegye no akɔduru saa mpɛmpɛn soɔ no nneɛma se na Ghana force so na yɛbɔgye wɔn so social media hodo ne yɛ nti sɛ akɔnɔ ne nyinsan a ɛwo bɔne enti na nipa no osi bɔne kwan mu a woyɛ no hwee nye yie kyɛ sɛ afa no ɛno ne addiction no na wayɛ addicted to kyɛ sɛ afa ne nomum self control na nyame di wura ye mu fra ye boy no afiri hɔ okay a clear ɛne no wawu aha nti wate free why say bodam ni ɛbasa no wate free obi ye kan wontie na wate koraa obete enso onfa nya adwuma ate afa so eti sɛ nipa abodam ate afa so enti ehu papa ɛna ɔse yentie sɛ de Tofi wo kan ye no ɔse na bɔne ni wie nyini a ewu owuo arehosem enti obetena saa bɔne no mu a ne yɛ soso no so ne yɛ gyegye no so na yɛ kamfo no asemasi waye din waye famous just waye mo kan say star just obia ye be ji watum all right ye be bo waba so all right ye be peja all right abusua mu ye mfa oni agro nanso eye bɔne na wo tete no te say ye wo ba ye tete no okay enyini ebenyini ti akoda no kodum pempenso bia ono ana wade ne ho enti just obi nhya no so obi nkanasem enti eduru saa bre na yagege so enti osese bɔne ni wie nyini a eno na bebre ye wom saa bre bɔne akono na ate afa so no na ye tete no ye tete no nti okobada wo bewe na enipa ya ka no so ne ye soso na ye nso ye suasua ne ye gege so saa onyini no no enti dakrope na ekum apetesi ekum bebre adwamamo ekum bebre sreya na papa kan me wa akola small girl from one girl na obi be report my say madam de bia odisire na akola ba ko na mom classroom wachi na odi scam and so onko to sire primary for ama break no odi chese oti dem on ho keka no onya shire ni typical example na papa mai onya shire ni ne ho keka no ye frɛ no ye frɛ akoda ya osu adanya ni fie ho de ye di shire die atete no ni awode tete oba no maame adwaman na wo bɔ no wo kunati a wo fa no oba no hu ewura no enti bɔne no na egusu aye de enyini no enti yesre se akono de obi a obi o but self control yourself baby a nyame de ade no wo bibia ne de eduru obi ani wa ne kondo bibi obi ani wa nko on pese obeye star obi ani wa on pese obenya fame obi ani wa on pese obegidi no wo sika pempempem wa asase so nanso akono no e wo ne limits se nyame emfa de ka ho no emfa mawa udi akira o se eboni ni wie nyina ye dey ewu owuo wani bete na oda asamando ma mere me da si wani bete no na oda asamando tina me ka kire o se wunya kwa wura sieye ena nka nyankopon ma wontumi ama watumi akasa enka sister bi be ka kire o se bra bi na me di na chi a enema wi ba ma bi wo ho obeka kire o se me yire me hunum wi nti na ma wi ba ma bi be ka kire o se oba bi a me di na chi no obi akumi na me hyai akono no anyinsan bone na ebewo ye no awu owu enti sister bra ade a wo ye ne bepira wo
na bɛsɛ kum ti hwɛ ho ye memfa sra kɛseɛ ɛmfama 21st clinic the sciatica expert ɛno kwasɛm ne sɛ ewiase obi benya wa na efiri yadeɛ na amaman kama sɛm ɛyɛ yadeɛ enti sɛ unya obemfo te sɛ Dr. Blessed Foster the award winner the whole Africa wono ne yabɔ na baso sɛ sciatica expert ne deɛ oboa because ɔhyɛda yɛ research ɛno nti na nkranza ɛhɔ ɛna yɛ 21st clinic headquarters because ɛhɔ no ɔkɔyɛ research no kramrɔfo bi so fra brochire baayɛ bedi days ma yɛhunu sɛ adan na wobɛkɔ ayaresabea kɛseɛ but yadeɛ bi te sɛ meto ase twetweme ɛyɛ me ya ɛno deɛ ɔmu ntimi nya ho aduro true research no ɛna wɔde abibiduro ɛne sa yadeɛ na ɔde mfidie atache kama eti ohwe sɛdeɛ ne nneɛma no siti a bibia da na kwan mu the whole Africa ɔno ne yabɔ na ba so yɛfɛ no sciatica papa na enkrabata ne deɛ yato sem ɔwɔ nkrabata baako edu wɔtwe enkransese a me no kasɛi no uduru enkransese a baabi a yɛfrɛ hɔ dɔme anes ɛhɔ no ɛyɛ Ecobank St. John's hɔ na meka ni opposite saa road na Ecobank na hɔ no n'akyi no saa road na ɛwɔ hɔ akɔpie dɔme market no plot number 23 ɛhɔ ɛna 21st clinic asoɛ ɛwɔ Kumasi yɛwɔ ahwea overseas yɛne total filling station no ɛbɔ edi nhwani mu ana La Fuente school no anase yɛbɛn afa radio sunwan sese yɛfiri koto krom na yaba regional hospital hɔ ha ne opposite hɔ baabi a phone booth ni sie no ɛhɔ ɛna sese yaba ɛhɔ ɛna sunwan sese yaba brekum Chris FM yɛne no ɛbɛn enkranza Presby Bank no yɛne no ɛna edi nhwani mu God so Success FM yɛne no ɛna yɛ opposite wanchi yɛwɔ Old Market na yɛbɛn Kramo store aja Kramo yɛkyɛw ɛna dwaboso nso yɛwɔ Rainbow Radio yɛbɛn hɔ Debiso enso yɛwɔ Debiso Market inside the hono Tachiman yɛne Agenkwa FM ɛna edi nhwɛ Kofodua yɛwɔ Agata Market ha opposite Old Green baabi ana soldiers ne canteen no ɛwɔ no Kaswa yɛwɔ Bom Road Market Junction anase new market na baabi a new ECG for office no wɔ no Tema yɛwɔ Committee 1 ha yɛbɛn Roman Sodan no street bi da hɔ kama Takrade yɛwɔ Afiekuma number 9 taxi station hono ɛhɔ ɛna yɛwɔ uduru takwa sisi a yɛne Roman stores ɛna edi nhwani mu uduru oboase a yɛwɔ Court Junction 21st clinic yɛse 1-2 ni paduase a onti ayare saase hwehwɛ wo ni padua mu ansa na wano maduro frɛ wɔ 0540 311 311 0540 311 311 hyɛno nso nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena 21st clinic bɛyɛ adwuma firi ɔkyena dwada anopa no nso ekosi nonum mepakyɛ wabɛtoa so a memenda enso ɔyɛ adwuma kwasi adanko ani da 21st clinic anya adwuma wo amano ne ofresa number no amede ama wo no a aduro bia opese yede brɛ wo no yede bɛbrɛw ɛwɔ amano ne 0540 311 311 0546 616161 21st clinic the sciatica expert the sciatica papa Dr. Blessed Foster na wonim me call minister IBJ ho but anope memma oba bi ana ba ma bi opportunity udi wa kono achi edu pie ba bi a na wo mpe na how ewo abrabom memma akwan amwa frɛ opekura betimi afrɛ producer ewo 0266 30 37 33 0266 30 37 33 frɛ producer na ka kyerɛ ne sɛ Tofe ɛse sɛ obi adi na kono achi akɔtɔ amane bi mu a memfrɛ sa number no friend sisi a mebia homa no so na wo so wafrɛ minister papa kumu akono ansa na wakono akum yo papa erade nhyira wa no pay ya chietiefo ne yahwefo nyina na okenkan Job chapter 31 verse number 1 Job say I made a covenant with my eyes
not to look lustfully at a girl. Job say woni naniwa aya pam say mo mfa nani enkonkohwe ababawa. Adentina Job ka saa eye akono ntia. Papa akona manipa kese ahwiase. Hwe obi ti say Samson. Said ye awurade si emma Samson animunyam eko edruye. Na akono nti Samson etimiama oba ama na hwiase. Yes, me here to fin komo. Akono nti Samson ewu animguase ewu. Dem fo ye tutu nani. Ye tutu nani. Dia akono be yo. Opani wakono nti no wadwuma no ebegu o. Osofo wakono nti no wo ho asem beba radio so. Asore ni begu. Asore ni so begu. Osofo ka wo pese wo dem a wonuru ho no a obi abobra emfie petepepe ya wo pese wo duru ho no obo akonu moja na efunu hu nsu a yesi eno allege asofo bimo edi dware ansa no ma be ya asore no say no crest adia ene wan hwe ya so ba akoye bio na papa ye ka akona ya na enipa bebre e relate to emma ne emema enankoa hwe abrochire ko ho akono atie si obi so sisi a wunya desert so kra obefa ubewu yes because enra na me hwe story bi wo social media na abrante na asema na wo kana wo se enipa mako 49 a wo mutena nsuo so wo mokọ abrochire no emu 19 pe ena timi koduru ye na sa ne nyame kra de afiri wo mo ewo Libya sa nsuo no so no bra papa me se ye kase no se Libya ho akona be show bi mu sesi a onde ye ka hwe ya ontie obekwa akwu papa anope wa mani pe sun wo fie o because ababa wa bi tie wo ho odi abrantie bi achi se sebi anope ma no susimuna so abrantie ni timi ni da yie satisfying nti wa de no abrantie ni suba anye oteno ho because of so timi satisfying wo and there were no ho on na youth aba no papa say suban pa ye hwe suban no enye no ne ye hwe eno oba ne to so eno oba ne no fuso na WhatsApp groups bi a youth na create no yesra wofo mo say mo ma no ya munya time enhwe o mo phone so because ye wo groups bi wo WhatsApp pornographic and nearman kwam eno mo promote wo ho na no pay wo tie mi amesro hwe wani yie because adia wani ehunu no ena ekọ wadwene mu na ama odi akwakoye adwuma enne krom ha ebi mu num shisha na papa shisha no adia bia wo de ice pipe ena wokọ pubs na we twi na we so atwen de onum cigarette kra de ono no nko ano ena enum ba we ne de enye hygienic kra o tufri na no ano de ama obi na oni marigo nti abrofo no no nom shisha omo weda na e wo ho no enti so mo twen sa shisha na awobre no na ama ni body na ayayi awia gede o Ghana ha na obi num shisha because wo hu sana damfo enum bi nti eno ho akono nti no ono so num shisha ne bi na wo de me tufo awade na wo kọ na wo maame mo hunu se abrantie wo mwa wo ababa we wo mwa wo ye tufo a wo de wo se wo dono wakono asore no wo besa ba na wo besu papa enso wani beba ho so no na ye too late ye too late na ye tu nipa nyina fo no pai se wa manage wakono yi a said me mpanimfo di kakan akono die obia wa akono basa wa manage wakono yi a edi wanim guase beba edi wahwe ase beba edi ubi bia be kwa wieye mihu yanka bebreba ye kan wiase nyina no eya akono na ni beba na ho so no na just ade a odi years are building no within a short time na ahwiegu
papa me say bema akọ no sọre a wo che bodamfo yes because odi oba beko hotel say 50 million kura because of na quarantine obehwiagu within a short time na ni aba ne ho so na wagye nani so no ho se wadi nsem hunu me se bema tin kan ne na kono sọre a enti wo preko nam aba na wo kan ade ya na em ya se anadwo so no mo wi o wi preko nam na anadwo o wi ya no wada enema bebrebe mafu a aya kakraka nyina no eye makono ntia yes oso okono bema no ye de edura anadwo enso beto amama no ye beto amamo but yade na wo no wudi egu widie mu no enne bebre entimi ntina wiase nche because of ya kono nti aduane bia wudi no pizza nom ne sa ne ma we no ekunya yo ekunya nanso o feel say wani bia ye feel say onye guy kontomre ne ye die no eno na ama ye ti say yo papa me ba wiase enam pa de nam gra me nyu bi da yeah when him so vegetarian yeah me nwi meat da enam a me wi ensumunam eno kura mpo no me gise amane a aho na wotimi nya obi ma ne ka kire say hey wo de wo mobo because we ba wiase no onwenam ono so anani ohunu say onye mobo no da bia wo yare so nti anopai ye ka akono ho asema enya akono say oba ne mema nem dabi baradie bia wani gi ho a ekokun bia no tiswai na awurade emoaye papa awurade nhyira me da se abusiafo enche me bia homa no wodi wakono achi ade wapie hemfa ade na akono aye wo wiase me pese metie o me da se aso panyi wo se ade a ede na sebi ekumba kwasea hwa afutu a ede ma wo ewo tofin komoso yi no utie bebo wo me bebo dwumbi ansana mabia homa no barma menka we nkyerɛw maboda urobi a kyerɛw se ene na dwumadie no eba so eba ne sen eye TV series a nyankopon adom ebeba Sompa TV so na eye serious na ne audition no beba so ne ewo swami baabi a Sompa ye wo ye bia na unnim ha wo de baabi a befa ka bia se ukonrom hotel usi wo ho a wo se opposite no Shell filling station bi wo ho abrosan no a local board ye red and white no wo be hu se ana wo de unya si eho a wo se me pesompa eno anu no edan no nesi wo no se edan ya be Sompa dan aha na busiafo enne the man Jackson Bentum on se wono no se ohunu talent ekura obi no oye best onim se ono ene faale win mesiasie dunom chese wono na nyame nam ne nsaso masa omu wayo sinum nyina o ma piepie konfo colleague num nyina piepie na ne audition no ono wa na etena dwam na wohwe adoma kyede ewo mu na watimi aboa ama ebia no na de wo beduru baabi ne na mama brown baabi open wo wiase bi obetumi akọ aban mu obetumi ewura office be no wontimi nwura eyesinitwa ene de na koduru ho obi so eho na nyame de na koduru bela samoa no nyina etimi pacho ene na dwumadie no eba so ewo Sompa ha gi number yi opon asori a na oba eye donko pepepe na o matena se ewo aha 0548 307 198 0548 307 198 anasa 0201 555 361 0201 555 361 fra omu sisi ana one omo emo enkomo na wo hye omo ha ebi kura asori mu wo obi ahu se mu yi player wo ye good wo ya ade a ono so ubetimi apushi no se ne audition a eba no omra bi fra number no ansa na waba na omo ne eni enkomo me bebo dwumbi na ene ye nuaba bi edi na woda ye dofo bi edi na woda ne din Eddie Mary na owo ho ye faade
Mary offer Ike wajuma wura omo na eton cement ne iron rods wo ayi say Ike bibi wo faade ho ho na ababa we eye adwuma ene eye na woda oh dear ene musika nka me ye show so ne motom nye fache me wate ebia afefoforo a wonsa ni no na emu ye adai Oluwa kesire hu na me nyanda sa na emu ya nka me ni show aso onyimi ni se motom nya o de wo oh de eti Mary Nyankopon hyira wo wo ya baba wa odi ne huni na obu ne ho Mary to aso yesa wate na Nyankopon be hyira wo obu ne ho pa odin ene honam se abusiafo me bodwum we mi ba mi bebia homa no e de amawo e de pa na akono ayew my eni nkomo 024480 9641 024480 9641 aki Uma me kwan dia na chese mi pia tum okay
me kai say a winning award. Yeah. Papa, anope oba Tofi me chiao. Nyankopon hyira wo. Enche maka kyerɛ sɛ Sompa ewo show bi a eba na serious. Sa show no. Papa Maka Abraham otare mu din. Enti abusiafo me baby ahoma no 0551 931 931 0551 931 0548 931 931 Saki yana betrasi me pa cho tie uni story a emfre me pesa obaba bebo abaso nemom masam ne se wo a wakono adi unyade wakopie baabi yanwia wo de mo mfre menim sa mo fra ye de bi kura beko na menim so from Adwoada to Thursday 4 to 6 yankwa ahoma na so hey good morning sir boss bacho ma radio no nko na ye mo nko mo why ma tweme ho yes there say me momedi I modi me tina kan say oba me ne tie oba me ne tie 3.1 she say why not just say from Monday to Sunday on the media nsa you so go be your store ma me na hwema no nti why not just say you be by 7 also continent sanwe ase by 7 also continent e ma me bufu e na me suma monitor hu say abranche bi ho tanu ni bia go taso so ni rough o say sport dey o kwa o be nya obi a ade o be kana asema oni ni bia go na o be ma na so mu awere oba me ne tia ya wo and you may be by 7 or continent sport and you may be by 7 from Monday to Sunday what it nana boss oba dwendwene no oni ani je ofia me dey ne say me said me nkasa e bia me hwe movie and me me phone so onu kra de me nka na asem because e bia wo ka say onye say no na bo focus onye say ntino you be bia na my dey nkola ne ye ya na so me ntia nkola me dey say nti my dey tell me bia na meka but me say from Monday to Sunday oka say onye nka nti onye dey e ho no obekatena from an apostle betly if you know what they be full from me say aboni bia ma boni oh dabi bra me ba waka asem bi na saasa no na me pese ye hwe o se oba no se na ninka enu nti no okotena ho nti na me bi sa wo se ni on se ye obama bi ho a owo fia se de wo kan wo hwe movie wo ti wo phone ho wo miamia wo phone so e bi ono nko ate ho ankonam me nkasa de oye no eyo but who is sure me sure say o man attention wo fie that is why opie kwa bonten kwa yesa me dim say asema me kan me ntantro me kan de e wom okay on say wo ka program e de bia no record o wo ka program wo tu free my friend 3 times so bla be sha de bla be tie asem bia no o ma wo te very mo na ni si na man so me ti o ma asana wo ane be so si so ye wo si so ma ko di na se ni na ni bia o be ni bia ma kwa chelo se pio pe ni de bia no ko ni na no be me pe e me kwa chelo ni na no be me bia ma ni so ni se sa be so si so a to si so ni na wa pia de no o ye pe no mo si pia na me ba mi chetu si ba o be pe se na ko 11 it's 11 or bano that I'm not the father to see the clearly I'm not 11 12 no nothing with you so oh yeah no channel with you to go na channel ni ada from what was the in fact the no sasa so that's from Monday to Sunday all who is the best family with not the same level not the same for with the channel they say boy be no boy ni tiako no so boy no cafe bueno that's obi bueno no muchi bueno and I'm also to ho ya the next day I don't know how so boy ni jina boy say once a boy no say me no email no and a boy say eh me dey be so more or you know into that day what you chebi adeba ko say ye me ya say what the jot aka the jot wa kan san ho or the jot aka ho me say me tisi do de me kanu na wo for me na wo for mo first man was saying
let's say be a firstborn a 17 Anyadi me pesa me kyerɛ sɛ firstborn no was saying yes 16 years. Yes. Lastborn no was saying Lastborn no 2 years. Nim me kon bedro say me ni ubehia. Me kwa me number ho ma ba ho amama te me number 2 book ni mu. Me na me mpese me so be frɛ me that day me pa me number wo hwɛ me number me last number is 60. Wo hwɛ book ni mu a mo ba mo gya ho tu na me number ma bo me di ho ho nya aga ni so be frɛ me. There was story a man na me pa enye me ile story kura me was story a me person paper but on frame me nyama nyi who number no ye be frɛ because me pese ye din komo no crazy because we ba me ye din komo ha me be hu se oba no da be mba se ngo echi se no se boy no ono a echi ase ne trauma boy no ana wa so boy ni se boy ni ntwi no boy ni so so mu ana me tema so ne teke no ana me te se boy ba ko ka se na oba yu e chirende ado nyawo yem ko obevra o se boy na otonsa na e ka che boy na me wife twi no se ndede na ke chire o nyawo yem ko obevra o utin se sanu wo ni so ye nti no o ma boy na so so mu ayeyi ana no twi boy no na wa so o se wo chi me nipa na wa fam chi se nipa ni so mu Sompa na so ta se we so nipa no respect me obo me ni pani so boni se ukumi a respect ben wode mama me oni ana me hu se boy ne kodu so ana oye na so me du so ana sa aden tie o ba ne chen ada o kotikete mi hu ana ade ana sa o kotikete na o pese o didi mi na ana hey me teni na ma me se ni obi se no echi ya so at ma se man funi na me se o sa de just kan wan o sa de just wi kan wan no ana o de sa kan wan no a se ni se but me best me boni bia mana kan but me dey bia boni hu ano ma mo bia no ba me dey hu ano okay unim record honorable nyabotre yes sir say me ye teacher ni a obi tron so hwe na me market a me kan kire wo say ye kan mema omo wa koma e wa botra wan tosu minu a obedi kan na sa koma pa wanya pa besi sa bre no a kyerɛ sɛ nyame pɛ sɛ wɔyɛ bidibi na mehyɛ wo bɔ sɛ nyankopɔn yɛ adom a sɛ wonim so mpa ha ese me number o ma chọ o hwe book no wo pa mebacho nyankopɔn yɛ adom a Tuesday no pa 10 o'clock menim adwuma a wo yɛ de sɛ be ma wo kwan a ano me acha 7 na me wa ha ka se me mbla no pa o awie ne ke bi o be friend bia mebacho Tuesday anopa awurade adom a mebacho ebo 10 a hia me wo so mpa why my boss o se me hia wo na me ne wo ne oba ne nyina hia why me kwa na me pa na mampo kwa me nka wo tu fumpo ahomachi bia na ya na oti akwa pa ga we asmo ai o ma hene ya dubu achi food for thought ma hene 3.1 me mani tia into to bia oti evra so a no apebo na senchi wo so opeso wo bo opeso na me sheda e call online ko YouTube na me ko yi o ma hene kire no so at ma say be me we ni pasoro ngo anya sa ase on se futu on se obi o ha o ontie futu ba to ni ba futu fo a otie o ba fo kasa kire na otie so at say ba o be ka sama kire ne enu aye da ho odo da asa e ni sa kom no e po be 8 me yese me lo me bufu ya me se woni no wo do wan sit kwa ko ton sama bo ne no be ni ho se ni se nyo o de da ba 8 mo se me fan to no ko again you say na kom no me matter one say me ni say en fa se bi enye no en sa no se se so no me enye no o fa mo anya 16 years about to change boss would any tell me your best friend here Martin me bacho Tuesday Erade Adoma report ho ha why me da CP hey akono hello hey me bacho fa chen me wate hello senior bacho wo de upa wo modin na mo upa wo betima me edi nkomo e de na akono ayew good morning Tofi good morning senior what je mafuru wache from president yana na ayirpa na bedu ha ba tawla ma oba biya mi stressa na ma je ma di be hiya mi pa mi di mi se akra tachi
I say, the sister, na me ho ba de ba me bo na me yere ho ejima me do ba na tia ma oba no de ko mi me fi me sheje me ka mi skan nyina hyi ano to kwa wane sa gui me se la ya enye 1 year 6 months mu ani ko hu oba bi ana ba to my minute me ade me pan prantwe because prantwe me pan say because ba ko fa nipa no na wan ko hu na musa ko ye no ho ade no na musa fo say oh be sa ani ni no afre be ka be brinti me hu oba no na naga ko ye no ade to fo ba je di say no no ho kire me no amagima say ye no wo kuma ko do te chime amagima say ye no me nya gima bia no oba fo so ni magai oh no say upon me say ban no ja say no chire nti won wale on so ma ye on ho ade ma wo ma ye no ho ade oban say won ma ja ma ho chire nti ho chire me magima say nti wo ja me no mun ya se mi aka de mate wo say oban ke me say me fe no phone so bie mu a mo mi dia because of na ba na tin fu say me mo ano o ya say nti akona de we de and it's me ba ate senior me da CP also me ko be do se menya na menya oba no na damfo no a odi na chi a o prese obe free wachi akono bia na damfo no ahyehye adwuma bi ama no na oba cross wutie mi anope ya hye no nso sabe yase ayi ye kan sen bofo a oye bofo boni no eye chen bofo pa wini no yes bofo boni a wini no oye chen bofo pa wini no o de wodim de beto me ba cha wudi ni ba bi afre mi free me pastor me against the capital Sompa 93.1 ma woni so kakra ma me na woni no wo fom pa mpa che wo me ba cha to fruit menka yes peja woni mu kakra bi mu me pa cha wo afi de wote afi na me te pa me pa cha ade na akono aye wo wiase be di makono echi amene dia tumeno no da me da wa moye no me ka se asemi e kwedie eye mia ne mo kama me no mi be me bi e wo ma bla bu already na me be me bi no hu me hu se be ma me mo me Sompa 93.1 be ma ne mo me na me sa ko hu be ma fefrom be ma ne bi me good obo me hwe me ba ma me but so the top me ba me so me wo e na ne papa free into the common the second one no hwe ne ma me to fake me hu de kan ye ni ama bla bu person be ma odekumi na odaboa me na bibia bo agu na ni so na okko if the onko yi no eno na ba ma bla bu into be ma ne bo no wa bla bu no me hu de kan na bibia do bu ama be ma no sese me hu de kan wo say me ni wajai to fake to make problem be ma na be ma na me bu afo be ma ne betimi aboa me wa bla bu. Enti se mi di su ma ho wo se me ma ko se ma e fi ma bla bu na me ka chiro you mi di su ma den na me kasa mi su ma den na me kasa mi su ma den na me kasa me pe ba ko no but no so e ka ta me dia me don no so na e kwai ma papa ni nya me opene but odi ni pa na wo se ni pa no do me bet me wo di enti on ti ni mama ko na ni ni ntina. It is out of the mechanism and ama me de yare. Me da mo se me mechanism. E ma bo me bia. Enti de akono e de makodru no. E ma me tell me ka say apart from papa no. Me mo bia fa no kam da ko se me tana se me ko agi ade a me pe. Aw. Enti de makono e de makodru no. Ye tue yale a me ko na chira me fe chiri. Se be bi ma no aka abodua. The mechanism, pen say, Papa don't worry me. Already was waka, was so much you need to offer wash over mount. Already say any panel and pen na me no. Offending me scan magic. Sompa 93.1 Offending me scan magic. Or how to show more open so.
Tia children me father be me bisem. And we catch him for any power won't penny a Jimmy Fika. On baby akono de medru to fake. Wow. Enti du abona wo boy no enya wankasa. Adani aba me so on baby akono. Be di makono chi do pap eni pam. Bet ma plan enya de no. Bet me di so ni yaw de abu akan sama ma de na dane. E di amame. Sompa na waka fra why. Ti meka achiri bia. E di akono. Anadi a wo pe. Mama kono e de baby e de medru. Nti pian fanya listen. Na blabo. It's a dear of 2 million young coming person. You wouldn't say me moon on any poor bit in your boy. Oh, But me now, but an aunt nothing. Ohima Mr. say unya ho a aya me awani na Sompa ha why? But That's CP. Sompa 93.1. Asem da bada bio. Okay, na dem say story o hodo mo me enyo because dem say me ba cho udin ni ba bia ofra okay ude opekra ma udin. Me fa cho yo. Na akona somi a ye kan. Na me pese me ka me story kakra. Acho kwan da ho. Yo. Niwo sebi monsieur. Oh yes sir, open me a branch and so I feel na me here national service 3.1. say we me prepare sin any jime ho. A brand na me be 29 years. The captain say debut. I feel na me be my brother. Okay. Entino nya dia me tumi ayesa. Me hu sister so oyinya me sunu pa on pana so ni agro. Entina me mpese e be fa me so na ebia ono no nya me sunu no ahwe ase. Ensunu adkro. Sister to so ma me ba me so much the business area coming ama abofra the film e bai. Isan se na ebrin mi wa me ho se me ni obai betena asasia regi family ntino. E be ye bika e wo mabrabo mi. Abante afi ni mesiso. Me mo mesia kra no. Ase enyen CP. Afi ni me diploma. Me ye national service de me atoa so. And so abofra EPM eduma sem sata no so na ye din enti ema sister sorry what the pressure is so of me a isan se na bi ni wonti no ntimi bi ahomete e kan sim bi a me ditum se ni kwan senka meka etre no afi abofra na ba okeka ko 4 years ni na 12 years hunche enye se as bia se di mesia bia kakra na menye nim bia kakra na se ye kan irresponsible fathers ameka hu si mene ma me din komo na mene ni din koma so no ensema ya na okano ya na homete de comparison eba dia minia ewu ye sin waye madam fo me sin waye am ka se ma me ni sewu ene se bia ni meni ajo ho na sebi ma be so ene watena se ye bobra na se ye rezi family ye die no ye sonko nti won tino ho ase bia ama sisi no nyame adom adwuma me ye ewum se ye private school die nanso makodun pempenso bia enka mi digit esese mitimi ehye me ba enso me koma me hu bia se me ne koka akra no asema na odin tokwa eni hia me ma pe info ama yesia ya ka asem no se de be ya edebwa enso sister so on tiasie na waboka bi ayesese mitia saka na wabo no mitimi tia de a abofra no
ɛbɛyɛ me dia sɛ mentumi ntua ka no de a menkɔ abɔfra no ɛnyɛ me ba no saa na ɔɔka na mebisa sɛ ɛka no yɛ sɛe na menhyɛ koraa sɛ bi a mahoɔden bɛtumi anaasɛ kwan a metumi de afa so ɔsɛ mmea mentena ase na mensese ɛfiri berɛ a ɔnye meyɛ naa bɛpem saa bere a yɛkasa no ɛka a wabɔ akora no ho sɛ mɛyɛ dɛn na memahu sɛ woanka sɛ ɛka sɛ nsi na wabɔ a nti ɛyɛ ade a ɛhante me paa ɛha me sɛ metebea mu sisi a ɛnyɛ ade sɛ nka mentumi nhyɛ abɔfra nso ɛberɛ bia a yɛka irresponsible fathers no I count myself as one because the responsibilities that I'm supposed to perform as a father now because of some things that happened previously in me and performing here or obani de yentwa ne tiawa obani de umu no untimi ne mobra debi okay me ba cho bomodin se obeba ha ho okay nsɛm wei yɛbɛpia so de ama asɛm penipa mmerante ahene yɛbo afari katakyɛ wo bɛɛma na wabɛte asim na wayɛ ho adwuma why meda se pii wei ɛyɛ dwumadi a wato deden fakyɛ but ɛnɛ yɛse kum wakɔnɔ ansa na wakɔnɔ akum na de asɛm kɛseɛ pie kuro yi mu mebakyɛ wodin ɛne baabi afrɛ me firi adekojaki acha odin kura de hia me ɛdeɛ na akɔnɔ ayɛw ka de akɔnɔ ayɛw kama mintie akɔnɔ de kɔyɛ ne sɛ mi mo ba bi ɛna me ne kan ya na kɔkyɛ sɛ na ase de bi le tia no film na adakɔdɔ sɛ ne bi fi na ma me kɔ no ho ne no de mo a mi an sɛ obi bob ai Kofia osmiku neba no. Hey. Asemina asem kutua. Box an kwa na sheme. Hey. Kimi hu ya mi hu de menye na mkɔhyɛ gate n'akyi. Ayi neba no na me pem no. Ni pie. No pa me konfo. Hey. Na mi di me kisa nti Edmund is my na use and I'm cocoa shame. My dear king, we number cheap, to my women on grass room in the Akonodun Korean. Me bow. Lady no. Na a dear nana who won one. Ɛma wani kɔgye no ho ɛne yɛ 1 2 na wonim sɛ o kunana baby o wanka no kora so ankyerɛ wo wanka no kora ankyerɛ me na dim kokuri na sɛ de wo kan no efi a ɔbaa ne timu no na ɔne ne kunu na te hɔ de ɛden sɛ saa fie no mu no ɔde bɛma foforɔ bɛkɔ akɔ ewura mu nti ɛhemfa ɛna mo kɔ ya bɛma ne tim bepie mu so na adan ya bonten dan sa be ma ni chika no kokwan so nti no se e bia okwa e no flem na me se be ma ni ka na say e no return it back chese mitie wa enye first time wana odi akọ ba no ho na sa asem ni siye David nti na se woni no to aso twem twempna sisi o me pesa me kire se before se be ma no be to sa da no na uyo obi a wota akodam ho ne koda oh David em say yesi ni juma no di ano nti na se ofi o matete no so mu so abese ho na no mo pai otum se o mo kwa na free ni kunu na me to asisi ya no na me twamfo nyini se wo hye boxer shorts na wo hunu se obi ekunu apie like asem we meet me bisa we dey asem pa esi di obi wu asem na ye di agro sa no me like wo kai ba bia obema wo Facho baby
Me say papa no bo pono saa no hu say ye ne kunu no na o hye boxer shorts no o kai ba bi a nipadua mu be matua boss ye easy kula ke ai den se me fa adwiro mi tirim se o se ni kunu aba na me say ni kunu wow ntimi ye na se me hu de mi na me ye say okay because maybe I will kagu kura hu maybe I will kagu Semu esi anadwo ana awia. What say? Si anadwo ana. Masa bi se gata ni mu ha ma de achi na ye numre. Time bay. Be fan say 8 ye ko bod 9 mu ti mi se wa ma ne ba ahomache 4. Ana mi pie. Tanum. Gata ni mu. Ata na senti wo. Buta inkurapa ni tonton. Enipa akono be pra no enye bete di akono simbi ni pewie ni die easy ni ti aso akofa onya oba bi na o se dane be so usuru papa arantie e also a trade book yeah also a trade book because asam kakraka na ato abrante ni sa no me hwe say hello ohima be mama money ajuma any traders yo anopere me say ma last time me say me na 3 weeks be am say 1 month kra me ba to mo nyoma mo kra say mo best send ni canteen na yi good sa bre ye nyam e mai na me ba cho say last week utie mi a ana last week kura no me bo so kan say nipa kro ne number no ye nya ni yie na wo say ye confirm ansa na ya send this sika no de abrew enti me pa cho ya tro number bi wo ha we de manu mubodin mubo number no na me tie say eye wo number no de a me pa cho ne ya wo nsa beka why because maka no radio isu ni TV so anya maintain me ba cho o number na 0249 560 678 edi be na be ba charity champo good say o ka say na otwe bia no 20 cedis na che say me share bosome but enam say eti ka bosome ne 80 cedis but enam say achakura mimi nya hu no me di bi beka ho amana 100 cedis why yeah that must it okay ene ya mbacha onsa beka na onsa so kan next week frɛ na wa abaji tumu ha sɛ ye de ama no mate okay we kwa de saki ne betua en hadu asre mama ba me da mate yenso ye da ase be ba cho so charity ha abuziafo hey asem kesi abo me ba cho udin ani ba bi afrɛ me free but wa mo udin kura so a en ha me we eye de akono ayewo. Hello. Ana. Yeah, bon. Ti say? Yeah, me adumo. Akono pra open ohun. Enya guru en semi sheme so pa na mbese leje. Ho nimdie. Esu mo. Me ba cho te ho kakra kire. Nga so me no obabi na tie. No obabi na tie ni nyamle na tie. Enene 2 days no 2 kwan. Akra okubi akra and also na ka she me say the man say o man say like when ya boga be opeswe de man boga has one pen I'm so man go ahead say oh why boga because it be na me be na de be man amana so man so the year no kwa de buy and plan here and on the boga no pen and all on force me say no kwaye no idea more papa your man just similar so e ba cho se wo kuma se ya masha kopon ya adoma ebenada ebo be 10 o'clock wa shia me wadwuma mu hana me fa o ma amrante hene ye bo afari wai masha dasipi hwe se ababa wa no
ɔware bɔ Ghana ompeo bɛma we bɛfa no because ɔpɛ boy no na dakro tɔfi nkɔmmɔ ɛsɛ sɛ yɛdi saa adeɛ no ho nkɔmmɔ matan bebree ha ɔmo ma na nipa bi nso ɔmo ankasa aha ɔmo ho ɛfiri sɛ na onim ni a ɔpɛ ɛno na ne abɛwie ne sei ɛnkyɛ yɛbɛkɔ Facebook hɔ nso na yɛakɔ kenkan kakra course no deɛ ɛne yɛbɛfa mebakyɛ wodin ne baabi afrɛm edin kora de ɛhia mebakyɛ mame ntie wɔdeɛ na akɔ no ayɛ wo Faccio le premi così a fare caffè free e giusto. Ok, senior mamintio. Faccio a conna se mi hanno per un weekend, ma se demo ma mi va come ho. Fra. Mi va come ho c'è se na se fumare casa ana se è de casa. No o ka wi mo asem. Tofi wi akono a dia wo emlantie ni bere type so ebinumu ntimi nyai kra nso eguye ni mu ase na medeme ame ho be example me makosa atye ni wi ache how many years anope ya mo kasa ikrana ni se ni jai kra. Praise God. Na emra sofo kasa ye na krade sofo kokoro na e friend ya meto ni program no fantastic sofo abam sofo bi o kasa ye o kasa ya na makuma kra e fini na mi hu se se ni pe ya bi na se wuni mu a inni kra na do mu kosim na se when ya afutufu bi ti se de Sompa ko ye ya obese wa blabo. Eti o first day a wo de tie Sompa ni meboa. The first day we dey tie na fa so na nyan no. Obeka se ya ta something ya fene. Wow. Ni gusi na ti ni hu che ya na meshe. The first day ni. Eti nka anopai abonai nka wakọ abana. Nka me mai kula. Nka me mai ntimi ko se hwa ma ne bobi ya be tuo. Nkwa na sene melesa na so emra mi tie na sofo ko ne kasa no sofo na ayabam tene kasa minister IBJ ni no fi se so na o kan no kata so mu aso o kasa no o kesi asem no so eni ni pa no so yi bi na so we na obi an tufo a den tene na futu wo so se futu ni ho it is obi ye bi na so wo say no an so wo say Mama unim me sure say me nya okra na menim so ye bedi nkomo o mra wo de asane wo wi nom ho ene ka wi abo wo wi ase sure say ese wasemi ye di gina so ne etu mrantiefo wo ne me ya adwen no ya adwen pa member minister IBJ no ankasa afrew na ye no obeye nhihye obeba Sompa ha me yedi nkomo wai asipi nyankopon nche awrade ye da wase se nne waje wo kra bi enkwa na yima wo fache no ene fache ne de agu ana me fache udi ani ba bia ofra me free se wa ma odin so a enha me ne bia bi de like a safety asenya fache me so last me beto no sa me so be sa ka me de Batonyum. Like I say, and the mamma say, I'm just going to say, I'm the fair number. So you ban out betway. I some funny na metoyen. Say Otoya. Because my mother. Okay, last year I also said credit to the thing. Okay. Me bacho. And you better send your credit. Why? Because my mobile number no na me confirm say no 0248 697 180
Ibacho, you better send no credit why? Okay, with RCP. Ibacho, Adiana akono ayo. Hello. Yes sir, Ibacho Adiana akono ayo. Ibacho really in the year 2020 as a kakready. It was a lady. And many you see as a contraband time in the local 55 months. The bear 6 months and let me hear. Like the baby who do the number. Me and I contact into the number. Every number you have a friend, we say number here, number busy. I think a number this friend is saying, what bonus anything. Say, Nina Baron, and if I say, you're going in. I'm just out. I'm just out with the Obodo or what I'm going to do it. You need to be doing, you need to make up for it, and I walk out. Okay. Then I am not Strawanya. Then I am some Strawanya. Hey. It is there, then speaking to go and after a number of friends are going to go to Bueno. About and I'm going to go to Australia. And the Bueno and the Bueno. You can also spend in the local who can I say again this higher call. We need to get to be again if you're going to again a number also. And it is that. Going on to say easy. A good answer and can say not there in him. When you go in him, go cut your way and say, you say, no, I know you spend it again, and you say, you mean, yet. What you say, I mean, it is the whole of 2021 again, but you are not going to mind Yama. Can you use it? Mate, be ma hwe ho ye why? Yeah. Be ya baba wa twe ho free ho na obepira obekun. Hello. Yes sir, me ba cho ade na akono ayew e wo wiase. Me ba cho Sompanie. Ba cho Sompanie miura. Me ba cho me se ne akono ay me ne nsa. Nsa me afa me de awarian some kaka yana ni enkafi kafra na fufuo ana mande pese di jai njinja le timisha mo se and me means I didn't come on no why I say that and apparently me tina tizo wa nation me giri se ende da the trust of me fans and command. Praise God. I'll make sure I will discipline myself. Mama might never be and I see them and none in some community. And I see the drama maintain any shame this year. And none some never be my mighty time. To me, a cook to cry. But also, I'm almost shaming. There is your bar. On penetration. Just all your Christians, I'm not. I sort of come and say, me down sort of coming concert with you. Then me have been to share a sender. No, sorry. Then Sanos there and the guy. Honorable, me da CP, me na onim. Ebia, and some of you are won't mean canning, but maybe so was him. Edie pa ba kubi meba edie ba kubi pa na wo kai se egu animu ase a enne nyame agi wo free saade animu no one neglect se we onum nsa ekoye saade no no edie ne se edi pa no ko ho asase na oni na fine uni sika kra o ma wo sa no mama no efiri tina abeda na ka se nkom onum ese gu wani mase bume na tliye krachi ni pa ba insanti we krachi ni pa insanti ye se kichi be chi an kamea kanaba Sompa be dia mo no kwanwa no malene ho. Okay, Mate, me da sipi ye be from am ya bonkomo. Why? Okay. But me pese and na sama wakan no. Ye sre twedi ampon se o ma ne nyesa. Amen.
enti o hye nyankopon bo e wo program yi so ne say enne show ya watie enti onum nsam biem da no I said nothing for be so I have to cut them off. Now for funny I have to cut them off because sometimes they are the main influence of all these things. You want to be sure what the song only a fast and a flow. Oh, many hours for yes. But I'll make sure that I will discipline and as you said, I've always go say me sound calling me. Me ba show me ba radio mo mani age say me ye radio adwuma but ne o testimony ama mani age more e wo awurade mu akopon nhyira ye ne be kasa akiri okay no problem wo dey be din komo e wo akiri me da se me ba show udin ani ba bi afra me free wa ma odin so kra enhame na de na akono ayew ele me da se estamos guest no que vai ser aqui na akono so amo kind amo din papa kai media ko sa me sada we class de bina de ma tuni ya para nsi bi a on teno wa so no yeda teno wa so ma me so mo ha so madam fi da pay give man say me give en chimpa dan ba se me give ni konkoda o ada no fi bibia na me give ni ko share dan ni no ai tati say ye have sex no Sompa kulmana de dan de anso bo na se di so untimi emi na o pia fa ho ge ya be humani la ko fenani dia teni tina o se ne fast strategy dia to di papa to hona ni die bae ana ase se madam so no ne se kakla na papa no onya humani ntino o kise de bi koso de onya humani ntino untimi entre se no fa na se ni bo ni no fa okay wana me family ni mane bafu and say o fa mi won ata ndimo nya ata no ti ata na ata no mane she de ni afidi no te ni ti am ko she mpase mpana so no baby atoko baby atese o de ni ma kwa she o kwa enko for 2 years the betiko be chu na wa na gen yo to no ko be ko tinti afani die tunu na o hwehwe dem on raki baby again ko share wan ko ati bi ani dem ha sei na ha na wo dem mo papa na ye ya na o teni wo bravo ntia ko bisa potero pa ne sei dia be share dem no ko ni pa intini on na mi hunde sala pana jina o pie dem o ba dem no an hem para te an baby o pe pie nya kwan ni gen ni jane da din bien ke chi ni ke he ni dia ya susu gu papa no ma me ani mu ase e wo kro no da ba inti ba no no da ga Sompa ni o mo so mu yi na ne bi a tutu ma ba mu ba inti ni kanina o ka so no ma ge bi on so ba on da pe tu kwan e de obesram na musu buga ka ni na tna o wa ma ka no fi ni so be do so ni di amo tna tna e be so ni kaka ako na te ni wa no ti di fi akona so ni ya mi ge ku ya na Tofi have it kwa no up to now and the time from Jay I had no one ni se obi so na nya baby ya akona di ya do to ma sho akona so a yo ka ko tu ni ya akona di me anu ka se me akona mo 20 years the small boy ami fa ne ma wi mo tin years mo to bi di ya ma okay ma ni so mo cho ntena ta da so tu da me ya don be ba te me da se eno na making kind Bible quotation bi abrantie bi a Israel fo nyina hia na okum okofa oba na nafo bi
edi no ba bi di fa nipa nim ko wura dem na hye nyame abufuo yesina oni oba no me se akono nti waku ho bra sister onim de akono ayen wo wiase a ho anka wo hwe wiase a wo behwe ne mpre no eya futuo ne yede ma wo utia ebeboa wo susu di wakono achi na susu ja wo homa mema ai meti wase ebia eduru bra utu nkosua wakono sori ba fa adwene to ho why sua ho hye so ho bema bi adwene timi sei fa oba fa ni nua fa ne yonko timi fa ne ba aden abawa a woni ne tifie wo tata no apesa woni ne da abra wo yire eti dienko adienko eti panyi ti se wo pa akwala kitwa wo ya wudi na chenti papa ti se wonti akwala ikika ensam wo pekire wo anka wo sabe wo nana kora no ense se sabe wo bakura ntimi nyina wanim nka we nkyere wo na wakono nti wodidi wonim asembisi wo krom ha na nipa kro enim guase a wogi ne wo krom ha no woye yonko ti se minisaki ye ti se nua ye ti se yonko brebo asikafo mienu utuka etimi de ba me ho mesimi timi tuka de ba wo ho ye yerenom ye namfo ye ma ye namfo don't know in say dakro oba ho no na ne bagel aye ready a wo school no de no call ye say saki nim say ne ba ye me ba me nso me ba ye saki ba papa di ne akwala ye chi sasa wo de no call no de ne fa ba bi to niema un say nkwala asem de oye ya papa no anya baabia nkwan kofa akwada no eye say okọ visit school mu ka mu na school for boys yi be che no asem we ebe to manim papa no nku oku no akono sikania owo dan be se 6 wo krom ha nye obi si o mini no owo dan be 6 ni da bia nso ni ho a eye dantia oba bia open wo wiase ukoni fi a ne private cars data na ne private cars ye 3 cars ni nyina nso eye car no boarding nti die nko abusiafo ababa wabi ajijewo wojijewa di wakono sunkunim emfa ho ukwa wani beje eno di obi ka cho say sex ema wani nya oboa ani je wom ba bo ho ban je ho firi ni nsam obekun Gani se Joseph anye se obekun fa wona si form wakono be ka kira o se ko ukwa bibi besi enko na be boa o daachi emfa woni de asi saki I say why din hwemanim say ya oni asemi na besi mitrim on say emema nyansa na emienu okay me say mitrim na eti ase de nyansa ba ko osoro ba ko fom okay na efom no activity a esoro de no shut down wow say obema hu no ba na say na kono sorry a adwen a nyame de ama no so fan de shut down shut it down so I say electricity for you say one light number one on so mo what time si bi you say shut it down na say esumadru yeah enu nti na papa no e de akwa no be ko school na we fa no wakam that time no adwen na wo soro no I shut it down
Samson akono bae no adwene wo so no shut it down enti afuto bia ni ho ayetu na oti ye na Delilah ma wachechire wa mamanfo aba wo so ama wade wo ho awie na ne boa Delilah boa shedafu no ne number bi na wo kɔ ne nkyɛn mi de jame nso mi mu sa dada wa ma fe de wa kɔkyere ba bi a wa ho de wo and this is how na shut it down I shut it down because Saki so nsɛm wo wanu mo what is that actually a science no way naturally Nyankopɔn bɔ mema say ya adwen mu dɔ ɛkyɛn ma bebree of course but say bra na ɔhyɛ ase ho no so sorry a 16-year-old ebetimi akontrol a 60-year-old man what does say ebetimi akontrol a 60-year-old man etina asema kan dey anodin na say udi wa ho fachi udi ebia was Samson ahoden ya mede man no eno ho na na odie eno achi na odie ti de na o meka bia na ontie okofilisi ho a omusuro no because en ho den obetimi abo mo prepare Onyankopɔn abo ho fe nti wonam na say ababa we ho fe abrantie ho fe na odi wa ho fachi na ho so masa Onyankopɔn adom wo bibi kakra wo nsem wo skapa na odi akire and I say the obabias idea school be say be betimi dia money nti betimi atoka money nti betimi si dia money nti na odi akire but ni nyina so twa kosi say me hu yanka and so na ka akire come bra yanko yanim na kan text messages ne kakra fa my abusiafo aha ya Sompa 93.1 FM Facebook ya Sompa 93.1 FM Sunwan eye 98.9 FM ochina awrade ya adoma yakɔba demu ɛwɔ Sunwan ɛnya sam ketwa ochina aba okay saki say ochina na sports for no chase den okay ye beba text message ne so akinya abutre sports for yi senka utimi do omto so mame anka mpeo na we say saki te sports na se esen me aha saki minim sambanya omo picture bi a aha de omo nyina wo so no mompa afa na am so omo pe na momfa ento so ema me aha na saki yenhwe ene me analysis kakra oh yeah analysis okay aha eti ti say ayi I don't know mo say bra menka adai because when you no cry okay so the analysis bra menka then I so okay o de ma kwan say menka sa but asema be kan so onim say the asem be ba so an onim say the asem be ba dia wo kan say dey odimi nyai edimi nyai ndi wan kan say na anya dey brand ehine say omo no menka hey asem be ba da bi o brown is sports na Sompa be no okay ekrom ha obi en ho ye sports o omo nyina omo ye football okay because the car sports are rugby wom swimming wom basketball wom badminton wom just say MotoGP do sports race events motor race no ni nyina bi wom but kurum has the football nko na ye training kan ho yes ni nyina kan obi no na Sompa e dey ba wrestling dey first sports ni nyina e free chineko Roman Reigns biara de wo pe e wo sports no obenya omo pe ball obenya omo pe elder open wrestling ni ubenya omo pe basketball ebenya ai de obi tam obi hwe ho no wonim say ene me kire maka nim renchi na no aduro so ope so wo chi maka nim renchi a e wrestling mark say you was studio na ye adwuma say na ni abere wo hyebutum no wo say TV bi ana bibi atwamu a wo boa obeja anwom na kwakwa Mr. Kwaku na dan was me game pad. Serious. O man say, ono bibi anya ne fese. Obi edu obi ahwe na oda no so no na referee na ato no ho da form no dey say bofom.
I Dana. Me old man. Open your woman. Coleman no ano pay chow. Ye mu ade kura we yase ne friend Coleman no ro. Oni ma di ni so ye. Adwa brefi. Hey, omu di no de Dana kwan mu. Share that home. Sir. Share that home. Okay. Share that home pa. Okay. Bra. Okay. Abusia for bra Facebook sisi na Mrantie no ba. Mrantie no aba. Hey, Mr. X. Mr. X in Zoom. Na I didn't embajo Sagi enim ni pa kuro. 10 year. Ba share so obi gina ho. Okay. They wo hunu no ho. Akwa bia wo draw friend nsan wo dwan teacher so omo no wo dwan. Is one sign. Okay. No ya na o say na wo one sign na ya no on dey min hu no. O say teacher wa very call. The way no shout to me say oya den obi wo. Okay, abusia for bra Facebook Sompa 93.1 FM. Na Saki. Right. Mrantie omo ho yi. On say suit na nkasa no. The bomb fine. Who say yes. Sunsum wade no. The bomb fine. Na no me ho na obi asende fly away ade asende me osan de asende me. O se Tofi sabe mombo da mo ana. Nam se ade. O se ndi Tofi. Ise mo pese mo gi Ghana nyina aboso. Die na mbenya. Nam so ye de. Saki e bas sports man. Me de minim. Sese. Menim se nche. Ronaldo or retire or baba be bokotoko. And a Messi so baba be bohas. I say me ka say we say mbisa question. Say menka. Ade. Oh yeah pushing me am maka. Ade. Ba de me yankom rantie no so. Okay. Yankom rantie no so. Usha rantie be 6. Yes. And e wo ho. Yes. And then no ebia obi etie because wo chena team no tenase. I was Sompa fia ha. Na wo chena nim be si wo Ghana no. Aha na obi ebetie sports. Upo umpo Ghana. Sports na ha na ye de aba. Yes. Ti say de wadru okay say Real Madrid wo US. Team no US. It was Spain, right? It was Spain. Pachamai. Ena e kan say Barca nso wo Canada na. Branca ucha so ange. That's my make cancer for. Ucha so ange wa. Asebwe, also opiami amaka. I don't say make cancer for na. 2009. Ena ana 24 nkoje cap no. Yeah. Chrome ha obi ani age akwara ya won sa da no kra nim say Ghana akoje cap. Saki. Bra. Where show so be adwuma also body. Me da say me modi. Ana me modi. Na bi dai. Me nya yo. Saki jaja. Na so ma okay say. Ba bi ade na mani begu ase. Jaja. Mani begu ase jaja. Esa on besere mi jaja. Ba cho ntie pon wa na hia na maka. Mati ntie abusiafo bra Facebook na Saki. Bra. Say na pese analysis kakra. Yeah, analysis. Enti hwe nkrofo a wo hoyi. Hyase wo obi aso de wonim fa obi a ho no. Di ho adanse etaw na yenko. Hyase free atapoku so. Okay. Ghana ha ne. Okay. About analysis. Ope textbook analysis. Obi a obesha da de ade na to ho. Okay. No wa calculate ade no. Na esisi so pe. Ti say de ye de ade na etro drawing. Okay. Ti say obi a on sports create menya sports munti ase a tapuku ye number 1. Wow. Say about local and foreign. Okay. And the crew masters so no all links. Okay. Enti if he has say amanfo a mpanufo kuku da on betwe on ba fi han bra. Yeah. Ma menko Jeffrey Asare so. Okay. Ono African football. Fantastic. Ghana say bra team men anim. Ghana team men anim. O say ne de minimum I has ne kotoko ne ayi akwa we team no Alaji Grusa on ni team na nka me pe bi akọ. King face a ho. Good. Meka Kenya unim team say Kenya. Kenya. Aye. Oh Dabi. Unim team say Kenya. Na teams no kwa players na e was our teams no unu odi omodin. Na me dem bra. Ye ba African football obi antimi enye African football en change of Asare or Ghana ha. Obi ani ho. Wo pese o si obo kasa asem no. On authority. Do also or African football no omra. No me face Jeffrey Asare on Sompa FM. Wow. Enya no nko say wo hu golf yeah yeah bo I dey aba no. Good. Okay.
So in basketball. Yeah. A chrome ha obi en who team basketball change Jeffrey Asare. So until you say it's an kasa man for soccer o chrome ha but e be sports ankasa. Okay. Until when you tapoku wo ha. No when you Jeffrey Asare so the other side. Okay. Na Michael Asare Bodu. Yeah. Any akomya Jemfi. Yeah. Say Jeffrey Asare mo efedi out no. Omo ne omo mba be sum. The Jeffrey mo de biti omo an say omo experience. Okay. But almost Mujamu no wom. Okay. What I say Messi ni Ronaldo. Okay. Omo de baby omo wo no. Oya den a on to omo. Yeah. But ye wo emrantie bi wo ho a omo so modern bono so eh it say Mbappe mo. Okay. What I say enti Jeffrey Asare ne it say Charles Taylor. Tony Eboa. Eti for me point. Ampo asem beba. Zagi ultima ke ka wadwe nkyerɛ me anɔpa yi o. Ultima yamia amfa huni nko. Bra, we ka hwe, bra. Yemra Abudi Abi ne Luther King so. Yeah. Lucas stories, yeah. Foreign stories. Yeah. What? We just lovely. Wow. Now, Luther Becker say, you be running it down. Attaching it down. Run me now, be you know. About any console and also see microphone and or kasa. You love to listen to Sompa. Wow. Anything, bra, ni pane go on there. The sports in Ghana no nyina was Sompa say. Okay. And no near be shase nyambo china. Okay. 9:30 pepe. Ne shase. 3 no masiaba. No masayaba. Once on a panel so more update bits view. Yeah. Our mind show this. Hands or mine is up sports. Yeah. To no kabumwa. Be bia ne ha. Wow. If you ne kro. Wow. E dro bia anka dem. Station ni bia anka dem. Ni nyina shut it down. Sir. Na Sompa. Yeah, ne kro. Na Mr. X ne de. Na some ne fancy ya. Sir. Yen fa Mr. X asemisi ya. Sir. Na Mr. X nya be boom a be say the earthquake. So on as wo so asi no. Yeah. Bibia dwirigu fom nti ye dwira man for sports na Mr. S no uni ni de bra uni no se mi bisa o bra say eja wo na fa madwuma edu kwa na se mbisa o se Mr. X ro ye hoya okay abusiafo on say ye no ye mase be di agro se o hwe TV a ye de Sompa sports team a e wo sunwan abeto so na ochena awurade adoma obete wo monka nti yempese high honkora na uduru bia yes gurus a wo sports mu no omuni nti atapuku wo sunyan no ho Jeffrey Asare ho sunyan zo ho Michael muzu mu nyina je Luta no mu nyina ho na Mr. X a wo sunyan no zo hey asambe boda bio serious serious nyambo ochina 9:30 yeah hey me say asofo a lawyer for a doctor for one way doctor you operation obeja abetis but ochina awurade adoma me wo be 5 minutes analysis me ko Europe na I don't know if I'm question no na china me ko sunyan a sa de na life ye de hatum ne de hatum ochina ye be fa bi afri ani afa bi afri ha ochina analysis Tofiakwa over sports ochina my sports okay to ho kakra bi che ti ho kakra bi che na no team ben ho asem na me bo players ni bi di Manchester United Aye ho na Ronaldo so Ronaldo feeling pa oh yeah me feeling pa ti yanka ho asem kakra ai akoya ai ye ko two penalty ai ochi ball Suarez so e ho no se ho no na ai akwa bi no wo France ni bufie ma no ball bi ai na ni tiri ho afu ai tiri watwa ni tiri ho saa e fa ni say Zidane isi a owen obo he oh remade yeah analysis be there hey me say bra what pass it yeah e china ye de Rebecca Jeff mo good na ai ya kan say coach ya me penalty me Mourinho onu so he this year is almost ai ya kan say Barca on e omo ai atakoko ne Jeff ba cho ya yimodi why ya yimodi this ai Tofiakwa na be sports Barca me analysis no minimum but sometimes I na muna bubu mo bam na ma jai
I to be there be asem we na me ka me nyasem to me ka pe me nyasem enti adofo no na me bo ochina obi say mo watch it out but Saki yamfa bibia nto nchen enya agro na media o me e bass sports mu say de na wo ka no na bra no so won ba bi nti we dem nko fa asem bi ama me sports wo ho say me nya time say me ye analysis power ha the whole world will be abetie me even the or BBC could abetie me. I'm telling you na make us 209 no obi anim say Ghana bobo agicap na Tofiakwa bisa say na obi ya bobo ana there be say me e dey asem na esi o there be say me na me da ho na me ti say dede wo krom sa nti ade achi tournament bi e koso dabi ade achi ye no asem we ma me nka ade achi sa we na me Angel FM ena ma wie program sabre un se Kwame Adinkra Jola Kanom omu nyina wo ho ena me kopa mu musuo ko bisa jo asem se jo na ai enra de na de bi okrum adan wankasa me ho no jame ti mo ha na e frame se ono so start show no say yesi jo frɛ na mbae mi wura studio wa no sit of trans enra de ni si okrum ha na me ameje me ho gina me si sada no striker acoustic bright can boadu omu nyina that time no ye sabe na Jeff enso ka ho me be 1 hour me na no mo discuss me nti sada me di Jimmy din na o ma ba hen so ma Jimmy din aha ma Jimmy din se Zidane e o Real Madrid ya ubeju din ubeju din pa se Mourinho oh Manchester United bra obeju dabi ono Barca obeju di okrum ha what obeju di okrum ha ti eno ana Suarez so he ono ha man you ye nyaya obaka Chelsea la kra ho Chelsea la kra bo Atletico Madrid exactly yankin kan text messages no dey right Kwame Adoma say watching the show live Ashton, good morning, Tofiakwa. Danny Coleman, also good morning, watching you live from Ahafu, Kenya, number 2. It's a Jericho, no. Odani Ventures, also Tofi, the show is live and clear inside Odani Ventures, Macro Junction with big screen. Yeah, that's it. Could you ask Sompa furniture? Okay, right. I say, Lord Jesus, we thank you for this morning from Kojo Sompa Furniture Works. Right. Rita Abrefi, I say, Ubia on the Shebre, Salobes, okay. Ubia on the Shebre, Tofi. Okay, Kwasi James, yeah. Watching you live from Ninahini. I say it's true, pa. Don't make paper. Jesus, Anna, can you use? Okay. Watching you live from Dunka on Ofin. Kwasi James, I say, hey, time change. Hey, time change. Remember this, okay. As I'm Mresesa, or Stressa, Samson, Rockefeller, and Piao. I say we must teach how rare. Okay. But so I say a Chilesania is he enye omo ha and okay can't hear no na then okay. I say Derek Asante Kesi senior most classini Asante he I say Hanata I say good morning Nanaba Yadom I say akono nye Felix Opon say please share your okay Felix Pacho Sabrevim or say dachi ohene Nana Kojo Opon Penasi watching you live. Okay, Godfred a free year amponsa or say really advisable. Okay. J Martin Kofi or say please tell KM lady the KM lady Emba Power or say nice program Tofi watching and Ebenezer or say good morning big bro fantastic work God bless you Asraba Shadrach watching you live from region you yeah that's say so Richard Odro a champion or some bro make proper research about pigs before Tofi any odia obi akono de na as I to bomb no left side unim yeah say oben doctors are or more advice yeah say sa aboa no ono nko ani aboa wo kra kanoa yes yenka say obi a owi preku sebe onye nipa onye no sebe say titirufo abinfo sikafo
fine but the year can say sakis onipa di na kono achi a na no nyam rante na ti a o ka say obi pa ni wakokum wo was ye krom we yewe and what the man we sa aboa no poison bi wo no ho a wasn't ko yi akwa no ti ho na ohwe se de nanim ha ase ya wase me wi wo we di wo dem beko ampa what the koy enti sagi and yima ofache story ni de do ndi nya de see with my any no and the intimate producer fache me what na and no akono no pray watching an Ebenezer I'll say how will I get you live on my TV decoder no so no always kind na onya so nya sakra okona yi ni so a obehu Silver TV or click so a and be Sompa yeah Asare Augustine, I say thank you, bro. Watching you live from Brekum. Kwame Opoku say words of wisdom, Tofi. Thank you, my big brother. Kofi Owusu say I'm watching you live from Oshimo. God bless you, bro. Kofi Owusu, I say fantastic program. Isaac Akroma, I say I'm enjoying this powerful show live from Germany. More fire. Daniel Opoku Ajiman, also watching you live from Eshia Kumasi. Thank you very much for your teachings. Ata Mohammed. I say nice one. Ahmed Umar, I say good morning. Yaosebe, I say watching you live from Gospel Oak Barbering Shop inside Amakum. I love this show. Simba, my register, I say watching you live inside Accra. Shiashi, yeah, Shiashi. Richmond, Amponsa. I say the man is very nice. The man, there he. Mohammed Musa Senior, watching you live from UAE. Okay, UAE, industrial greetings to my wife, Haja Hussein Gao, and my two sons, Jamal and Jamil, inside Achiase. I'm one man. Good. Yeah, Chashamo, UAE 4. Nana also watching live from Italy. Yes, Koku Pedagogy. Also watching live from Akrofum. On one side, I say God bless you for an insightful program like this. Foster Judah, also watching live from I think it's in Kranza. Pocket Rosin Black, also nice presentation. Keep it up. Richard Amponsa said Mr. X, yeah, Mr. X. Kofi Asante Solomon Senior, also good morning. I'm watching my live. Okay, you from Kwahu. I love WWE. Yeah, also up at WWE. Yes, wrestling for no chrome. Yeah, it's here. Richmond and Ponsa. Hey, Tofi, you don't know sports. Richmond and Ponsa. Jeffrey Asare is a complete sports pundit in Ghana. Yes. Sims Fusu. Also, Jeffrey Asare is good in politics. Yes, I'm back. Yeah, true. About politics or Silas Men was this show is awesome. Yeah, that's a Silas. Nana Joe was say. The grass cutter look like masa when in our Nana Joe was say akwawe atina a crasia che yes akwawe atina kwesa and it's true. Isaac Akromos, I'm watching you live from Germany for Chrome masa baby Emmanuel or say Amponsa Nana Joe say like your father if come on uminya sa say obapa Angie and Koma emuye sham ampa Junior Belfitch also wow you are doing massive work, thank you. From Jabin Moses Yao Asara was Ukrasini we are heavy. Nana Joe was it the story is typical representation. Oh come on no sorry we have Sagi why eti Sagi me wa sisi anu se me nya call yes mabusuafo asizi me ofie adai mere no masema me mafie adai and go asia ma beje me ne no o ma sizi me say ma me mafie nti ne this ope ba bia meda ma me edit we was Tofiakwa Zidane at Real Madrid pa was a sports analyst of the century the amount sports analyst of the century ayen menya post when you post the amount bro the amount I serious o Zion Felix na I say we are singing na bobo I na da no I na ntachi no na da no akwasi na ntachi no na da no wa we o ma me be ka say o yi we free ni mamu bra we are singing na bobo nya I
ai nya na menu akwa mi so e ono e Kwame original go do pie na go yida agoja na ozubuani Fakye sports I akisi dem ye na ma TV na article oni pa bone okay I was yavo ye weda mo ase na enokre Saki na Ghana for ase yeah Nyankopon nhira wo mo Nyankopon ya adoma Sompa ye hya ase no ochena ena ye 3 months bosome miensa migina sa kwanya we su na omo ne ye adwuma nyina no ya da o mas ochena on 4th date ni on the 4th na hya ase na ya da workers ase na titru omo de omo adwaton de aba ha ye bo omo ho dawuro na omo ankasa dance a omo di no age omo nsam fi se ohwe kwan ye fa so yen ye LPMs ne ye kwan fa so boy yen adverter media station bi eni ho a owo sa strategy no na obi bia wo ye advert wa ha bia no dance for age se wankasa ne bia woni madwuma kire sei bia wo beba me abo ho dawura ma amamfo ani beje wo beba ho bada wo ba wo mu hu hwede a na bia wara nyenya nemom se obi se wo Ghana ha na wodi na dwaton de be matara one media ye package different ya ba se ye hye wo mobo na ye ka kire wo mo se ye obibi sonko de ma Ghana because ye ba se ye be som enu nti na wo kyena awurade ya adoma ye bie sunwan de na no wo kyena Nyankopon ya adoma ho ampaya ebedwa na ye nhyehyeye se ba so a ebi kura beti mrante hene enka ewo sunwan ya ho na obeye asempeni nipa afiri ye de niam egu akwan mu se totomu dia ebe ha jadu bebi a na niam no kakekase ani na wate bi afiri mu ayi bi afiri mu ha nemom ochena Nyankopon ya adoma sports team no etena se wa ha na ye beja magana fo ankasa mama jaji yes eno na ye pese ye ka na se de mrante no ani abre no anya asem ketwa yesre mo nkoso anso yimu ye fom nso a aya mo ntene yen mo ma ye nchi anwie Nyankopon hira mtisaki meda wase aka simadunum na ewo se show yi ye ende na papa we na ote ho no edu baby nka me san komakura ase na ne din e de Kwame Asare bra wa be hia ni bia ka che ne se Nyankopon hira no mame bra with a request special request because say one bra Kwame mu mi nu sha betena ho pa okay na mo mai na menim mo share mo story because adano mi twam wo mfichie na chi o nsema na mo kan mabre o meni akwa we pa akoto aduane bi die na fa yeyam I know the story of the year me say sa story we so forma Kwame gina ho na mi gina no so masa sori na me nyam wi so mi gina mompa ya bro Kwame ya mi hira wate se ye ka se yonko bi si onua no yeah yonko bi si onua mpa se ye kosunwan wa Kwame say David Tofi me ma anko o dru aduma o won a big store won crofom ye adwuma o ye big man what was no nyame hira no na sebe ye na ye wiemfo ma no nyame hira ye kura no a ahobrase ne de entumi sika ntimi nsesan ye da tumi ntimi nsesan ye da abrabo bibia mu ni ho a aki me da so ate pa jo mo hwe no na ete ho no ochina ono mi ne nyame adoma ye ko bie sunwan de na no o se Ghana ha ba bia Sompa be kwa ko bie bia no o se dey Fakye timu ma paye dan ato ho okay o so aka asem o ba se Fakye no se na ya de o an nka na o se nka na ye ko ye twe na e bia next week because on say Tarawan media no ye wo nhyiamu bia ye be hia timu nya abotre why nke pen kwan dan sa okay banyimfo ate sesaki na sika on honti onna Round him say mama deny atie for more story no because like I say nyame ye shebre sesafo a
Okay. Story no eba me atiasie yi pa. Because baby am free. Hey. Any baby am be do and. Bantama pa dan bia na me ne kwa me dem. Ode etiefo me do mo a de mo ba. Na mo anka se mo ati. Mo story ne de. Ma Mary. Kwa me o ka bi no. Jiji aka na jiji o wiase. Eh wiase pa se na nyame tie. Ma Mary. Nyame oye chen obia. Untimi mfa obia ntutu nyame ho. Enti nei se yenso obi timi boye din na. Ema obi timi kase Tofi. Wo futu nti. Ma yesi mekwa asori magya insano mo na. Na chese nyame betima fa papa hwe akwa bia firi baabi. Na waye ni yi. Ye pon wan no ma Mary ma me nhyase mfiri so de na wo e de mai ayo ye wie no na ne aye kan sem ze yaka akono ho asem ne pa hye wakono so na akono ani wabro yesi kum akono no ansa na akono na bekum nti ebedi wabro ansa na de okura ku owum nti eda tiefuo nyina se de na esi osoro ani age sa sanse nipa bi asesa afri onte bia bi mu akote bia foforo mu nti echie tiefuo nyina ne mo amasesa afri mo akwan ebi mu antimi amfre a wo masesa course nde na ba na baba na o say the course nesi nti eda nyame asepa e wo na adwuma pa waye echie adofo no mu nyina mate me da sipi asobanyi mamintio me kan mo de no aye addiction no so obi o ho na de no o de o pese ujai pa so aye odin a ebia enye wo nko a ho odin yo nipa nimdifo bi ho mo so de o makosua no te se de obi akosua adwuma bi akosua adepam no ono so ne de ne obi asuban bi aka no ho na o pese ujai wo ne ma wo do be famu a obemu wajai se unim ba bi wa free program yi so Tofi bedi wani mama one saafo ni bi ahia aboa ma suban a aka wo ho no otumi agya obi kura de ye phone na papa yi kan ho asem se na yere de da bia wote so kyese phone nti wonya adaaje ma ne ma ani ni kunu ne na yere ne na busua se wo bi a wote saa opese ujai enso aka wo ho a tuaramo na o sinkete no obenyu obi amoabo kasa kyere ne mebi mu ama watumi afi mu feto fe me de nchie ma me nua ba Margaret Ntibia Boatin o hwa overseas sister Margaret sama da ase ama no so ona ekosi ne ma me wo no Margaret ono e de nko okay ena de eno obe owo nyame a che ne ba ma okay Mate Minister Mamintio yo fa me de me kasa ya na me sansa me youth ntini me sre youth ni se ene akonoma enipa bebre ewu ema bi mu adi ema bi mu a society nim so mo ye scammers anase sakawa ama ebi mu ko club omo ama enipa bebre yehwem a yehu omo ye wo videos bebre e wo ye phone so a rituals ene di bi mu eye nti ye besre youth ni se enye de ahyiren bia na yesika oma ye nhwe yakono yie na wo hye wo ho so wo ade bia ene wo nsanka ye ho a wo ye adwumaden a nyame betimi de wo aduru ho no mo na afenso me kono mechia me mame prophetess Mrs. Florence Ampofo one me papa Mr. George Ampofo Divine Crusade International Temple Church of Christ for nyina so mechia obibia baba odaroma okay so mama mate medasi pi abusianfo enche metu hu afri ha na makosunwan mene general manager wo sunwan ye bebo nkomo kakra bi na ya hwe nhyehyeye a egu akwan mu ewo sunwan na ma ka kire mu se ampaya ebidwa manager hello sir awesome bacho na what say
ya me adobo kwamba kina mo so e Awurade kraye me ba cho me ne hwan pa na e kasa yi me ba cho ya family abuaje boadi ya me ba cho me na me manager general manager Sompa Sunyane manager na me kase wadaroma sa me boss no oh boss na your boss o e didi wow na your boss okay abusiafo mo amu TV ni so no ene mo mo Facebook no ono na yede na to so no hu se abranti a wo ahobrase na obu ade na nyame hira no enso owo fom saa na bo jene se saki o okay manager boss ajebo ochina on the 4th na aso boy enkomo kakre boss we dey wadaroma me ye bechia eye afefo ene etiefo nyina mo he e wo ye Sompa ene mo tie so Sompa so ye chechi o mo nyina na yakopɔ bo a se ne wo kae no wadaroma ene mpanyimfo nyina so wadaroma hyehyɛ edegu akwema yakopɔ bo a bibia be okay because so her senior preparation etie na ye ne nananom akasa regional minister so agye atum say obeba na he eye senior one studio etie no senior he wo TV so no saa so na suya ne de no etie ba beka say suya ne ebekọ eni masi kumase enti for now de bibia aye ready a yankopɔ bo a ochina twemedie no beshase ena sunyanefo enyo mo Sompa FM so me so be ya advert ho TV so me ba bibia boss wadarama bibia gona kwema bibia ye okay enti yanhwe ni say de wo kan no yenim say ebia obi wo sunwan ene ne mantam otio ohwew opese woni Sompa TV ebo nkoma ehia se gise ose ba bia ebia kumase anankran ne wo nemom se owo sunwan kwa na opese woni Sompa TV ebo nkoma ehe ne wonko boss wadaroma senior intuyinfo awudi yenim no wahyehyɛ no se obi wo sunyane no ate se de ndra Sompa TV etwa eye mekobo no live eya fasha ababro na hafo a anasabo ye bono region mu omo so mbekọ bono east asanso akọ na hafo okay na eno hu se Sompa TV etwa na live from yesunyane enti obi bia otie ye efiri Monday ko wo sunyane wo bono region mu ahafo ena bro easter now per event bia pese TV etwa na live edema dia okay wadaroma so be regime nkwade a oba so ene Sompa radio wo yesunyane a nice marketer ye be hwe na so program a ye fa life ni ano so ye be san so afa wo che yakopɔ bo asanwoma ni nyina ye be ne di a che for ene ahwefo emomo hu se na ye dwumedie ne tie boss wadaroma eche se opese o hye bose nyame adom bibia dana kwan ma wasiesie bibia boss wadaroma ni mpanyimfo wadaroma ene ye manfo a ene ye nuanom ene o maka bom o se Sompa ye nka se we junior staff we senior staff ni sade ni ho sa ye nyina na ye kabom adwuma no etumpon because o he kumase ase na ye she kumase ase se na nyoma kabom a munyina mo sore ya mo ka bibia bom ye nka se manager ni ye nka se mdi ni obia ni obia ye fine obia ni obia so kabo minti na fe ni synergy ahoden e beke kabo mu no ai be ma puntu ene ahoden abe adwuma na ni bi na mo de sha se okumase kumase Sompa aye Sompa TV aye Sompa TV a mo di bia ba suya ne se ye mfa saa anamo na mutu ye na mpa ye fa saa anamo no so aboa ye ma eye obi bi wo Sompa bia ka no ho aboma o hwese yankopɔ bo a sunyane branch no so no bibia be ya kama panti ahoden ne ya ka boma ye boy ya mempa ye se yankopɔ gusua entutu na namo no nhirae na nyoma nko enim se kumase ko enim sana sunyane so be ya wadaroma
why me pa cha omeda wase pa na niema odi agugu akwan mu na ochina awurade adom na etwa sunwan studio eba beto TV ni so a obehunu se dade bi twa dade bi ampa ba ma sa mo pesa mo kira se kisa mo ya biti o wo so studio ya kaka ko iria so mo microphones no cry different cry o yeah mic is different mo de ne the aba ya bia mo use masa nya abotre no wa ha betima nya asem why boss wada ma ya de ne to say so ko parliament asen ye use no any bia na ye guest ni be use nti akofo bo sha regional minister enter na me information say regional minister the sources ni bia ye ready akofo bo a obema na ho de ne nyina no ye pie mu eye Sompa ochina na ochina Sompa no aye Sompa ampa ja me pa chomeda wase pi nyankopon nhira ebia na wasem bia de betwa to akire omo a ochina ombehwe Sompa TV na omatie Sompa 98.9 ene omo a ebetie Sompa 93.1 FM na pese oka bibi kire omo a ba cha oyitio yeah boss wadaroma de meka kire eye ahwefo na etiefo nyina ne se yankopon bo a brona hafo anase bono region radio bi aba ye friend no eye Sompa yesi omu eye nyina na eye yaka bom ye de radio no ade aba ye meka chi etiefo na ya hefo nyina ne se omu nyina mo bono region ne Ghana nyina any businessman no muti nyina ne se ese omanka ye ho a eye ye business a ye bi ewo ye bono region ene eye Ashanti region nyina na ebe ye kwa enti ye ka chi omu so mu nyina embra enbeboa ye na yema eye Sompa enye Sompa ampa because ebema aketuapa odi wa vet ba wan ka se mu se aketuapa ebi fragment mu edi aba ye tue boa se ye commercials de mamo no more slow sa person bia na ebe usika ho na edi ayam edi ama TV no so ma menye hu ze eye TV boarding ya ba se ebema eye TV eye affordable edi ama obi bia opese obo eye ne dwuma ho de wuro bia nti ese mo Ashanti region mo brona hafo anase bono region bono east and hafo munyina mombra eye Sompa TV Sompa radio se mo de moye eye modjuma baba na abo ho de road ya mamo na ebe mama kutia panso so ampa ya mi se obi bia otie manager me da CP eti siesie machi na me ba ma chief ya mi se so ma me kwan no akasa me da CP okay we eye Sompa manager na me ne no ekasa ye no nyankopon ya adoma ochina ye nyina ekobo ademu ewo ho mena sakiase ono na production oda no Dr. Blessed Foster the award winner onye adwuma hanzo no program no na ni di akire pa ono so another roma and what the 21st clinic enso eno na eye na adwuma oda no wode sponsor e show ye da wase nyankopon enhira wo ochina ekobia no ko na kokogye ayaresa kama ena yima enso ebo ne chidom yima nyankopon nhira wo wadaroma o hye ntade kama pa ena minister IBJ enso ebo ye chidom efiri ochina ko no no 9 kopim se no nsia ebebo no na menim hanti ochina no na menim se ebe ya free sunwaye o se ebe ya free ho ene de echina na ebe kire yenim de ebesi na mom hye no nso se sa programs no emese one na stories e wanimu a eba no ena ma Mary enso eboayen asopanyi justice osei enso ebo ye chidom nyankopon nhira obi a memfa nchia emfa ema Shadrach Shadi sorry free o yade empaso ate na Ghana for afio yete won ka che Rocky Junior ena aki adaroma ene boama show ye ba TV ene YouTube ene Facebook medi ere Tofiakwa awurade nyankopon enhyira wo